Vune de nti wo de na na ne ba antali we de na na example. Na so bo so ma sam kapa o. Wo anyene de so wo betima ko juju ma ko hu no. Sam ka de obi anim ka na so no kure ba akopeda kopena ato to ate. Ebe ma yen chire yen fantana dem on yen chire bibia correct. Yen chire bibia correct but ebe do stage bi no. Ube be fi bi. Aya se wa ko dito. Obi tue mo kaka na ba. Sanity. You I channel so yana your force one na compose you say you to asem ma. Enya sa adwen say force ankasa. Sir, me ya fa say ya chechire sama. Ipo wu mpo esa no me hu asem bi ka. Ya chechire uni asem kan ti esa o kaka kra bi. Kakra bi. Esa o ka because ya chechire sama. Hwe ye ti wonom no bo awuro ko bi wadwubit ma bo afa so say bia asem ko awon ti ase wo hu si ye ni ade. Nti ya ba sama adwen nkoso. Pay attention to class. Yeah, what class? Teacher no who so hard or the babo hey pay attention. Nti ya ba sa no pay attention. Asemo. Why necessary be dem we to meet me there. Fidie no boy nika kre bi wa ha. To be dem e ko. Okay. Ya ko so. Anti abusu ya ne ya overcome akosan bi ka kre bi wa ba. Fidie no boy nika kre bi to dey. Sima be back me nika na boy. Fidie no e ha ji kakra na ya to aso. Abusu ya tell me ti ya to aso a e no be nya na ti ya. Value sua de se ekudo bi wo ho a. Omo swai de kire o man hana mo swai o ma sabe swai e de achi nwa e ya amamre nya amane ebi ene asaman ete say o si bi ni okwa adwuso nso a amane wo ho enti omo a aya na ete say na bempomfo ete say anya bempomfo mo swai de che you are something nko ano we really because the privileges be o be enjoy here there be the same privileges so at say the same omo na be ye wura brempo ene ne ka ho no sanete ba je se o so ache man na ni nua one na etena ho okay aboa man nsuta man na peja enton so mu na nsuta hele adakuja ache ene ne nkeka ho na so ati ase e ya adakofo no na tete ko no ntumi nkonto so nkoto se bia sa nete eti just brempo ne yaye na brempo ne ma ne yaye na akoye se tena kuminu na te no onua no te ho ye reche dia watimi ate ho abebo mama na esese okay ye the two me bebrebe ma obi a na etire no enti na ya na ne checks and balance enti na kwa say separation of powers na say check and balance no omo ye government nim dey make eze wonu nya ti wo na bi touch ma o ti ba ko ama na ese say na ekoso sa na ya asanti nti so ko country free kun ma bant ma hene to no hene ba brenya sa be hye mfifi ansa na esu nyi hene ba upon say santa hene ye country force no say suro ne ho say e tira komedi to ama mo ha ma be di mawu enti me de me be etemu mu enti mo ye yi bia na obebo me ba mama ne okay sanete wow okay busu nti sanete e fa san kun ba ya aka na yen hwe sisi ya ba ko switi no we de pese mo kunti enke ye soli wi a mate de ka fa ka bi to dia na ye no ke ka to are say by Grace TV okay ti adam hwe hana wo mo ke kan ho na ni ade ade ne de authentic news ne de ana for efficacy to by Grace TV yeah to that see that is it sabi am no ka say there na no ma sha say ba kakran ti enche o fa nche ye fidie no boy ni kakra ti na bra ye din ko no etikoye na so nyame adom ho ye moboy asabe ya sabe ti abusu we dey bi gina mu na manem na me de chew papi si am say fidie no tikoye me pa ma chew pa mo fa nche bra bi a o se dey fidie ye adwumanti bra bi etimi di namo na ma ni o ma ha dwen a enso nyankopon tom e na homo bronti ya sa keka ni ma mo bi no a ya san ba ye be so ni na o sa fe na o be kan ho a ni na se ne kuma traditional council Asia kuma traditional council Asia ni na no e na nso aye wo ho e na efie nsam ebi so ho a o na be to na bi wase no atwe asisi na se waka amas bi aba ne nso aye ho na mo koto bi ja kwa me akosa etwetwe ho nkomo no nso aye ho no aye bosom aye sabi misremeka asaman ya asante asaman ben agona menka ne sa enka agona man no ntia se pempin bebre na aye o mo se agona asaman da bi enka ne sa agona asaman esan se amamre mu amanie mu se de ya hensem tie wa asante ene Ghana no misremeka asaman ben agona de ne so enhye agona man na se so ho ha yo nkuru bebre o wa asante ebia ben krobi pa so hwemu a enhyase ze krobi ti se adakoji achi ana kotobi ja kwa me akosa ikaya adakoji achi e wona asante kotokofo training grounds anka ben adwusu yie pa na so nyame ani no kredi de tie ne se
yɛde to nkyɛn sɛ bɛn adwoso yie no a ɛnka adwoso man no ho ɛka nsuta man ho ɛtu deɛ hwɛ baabi adwoso ɛne adakɔgye akyewe ɛwɔ Accra Road nanso ɛso nsuta ɛka nsuta man ho sɛ akɔtɔ bi gya kɔ sa ɛka nsuta man ho ɛsan so sɛbio ɛsom ewura sɛdeɛ amammerɛ ne amene siteɛ eti baabi akoro bi wɔ ɛne kura ɛbɛn no ɛno no nsesa wɔde bɛka sɛ ne traditional allegiance baabi a ɔde ne ti hwɛ anaasɛ baabi a ɔsom kɔ so nti asaman ɛwɔ sɛkyerɛ fam ɛwɔ asantema mu the sɛkyerɛ province of the Ashanti Kingdom sɛ de nyinaa ti aseɛ no na mmom nsuai ɛmfa nkyerɛ akɔna man nsuai ɛmfa nkyerɛ akɔna man nsuai ɛde kyerɛ na nsuta man na sɛdeɛ na kɔmto bi jakɔ bɛkɔ sakyerɛ no wɔsuai de kyerɛ yɛwura wɔsuai de kyerɛ asante nsuta anaasɛ sɛkyerɛ nsuta man wie a wɔsan aba na wɔbɛsuai ɛde akyerɛ yɛwura something na ayɛ ne saa a typical example bi ɛne tɛkyerɛ ɛwɔ Tano North Mansi no mu on say Tano North ɛwɔ afomantam wɔ mantam ahodoɔ ɛwɔ Mansi ahodoɔ bɛyɛ sinsia afo mantam no ɛwɔ Mansi ahodoɔ bɛyɛ sinsia saa Mansi ahodoɔ bɛyɛ sinsia no baako ɛka ho ɛne Tano anafoɔ na sɛ Tano atifi Mansi Tano North ɛhɔ ɛna Mr. Meka saa kuro yɛ ka wɔn asɛm tɛkyerɛ ɔkatanofoɔ ho ɔne ne nua Tano so tɛkyerɛ dwomɔni nkura ahodoɔ yɛ aka nanso ɔsan so ɛyɛ ɔsantene brempɔn Mr. Meka yɛ Kumasi manhyia a ɔnyina aka ho bi so nti ɛnɛ ɛfin sɛ yɛnuanom mpanyinfoɔ ama yɛsua deɛ paa yɛ a yɛte nsɛm ase yie na aboa ma biribiara yɛ asomdwe that is how different the Ashanti Kingdom is it is that is how different yɛ asante sɛm amammerɛ ne amanneɛ sɛdeɛ fira de bɔ ahyɛseɛ mpanyinfoɔ sɛ biribi kɔnfoɔ nanom hyehyɛ yɛ no saa na teɛ yɛ a awɔ ho saa ɛde aba bɛpem saa bere nti abusua ɛno nso wɔ nsɛm kakra no now let's not forget sɛ saa kura yɛka wɔn asɛm sɛ nɛ ɔbɛsi biribi akyerɛ wura ɛyɛ Asante Asaman ɔyɛ adakɔ abusua ɔsɛ yɛwɔ adakɔ abusua yɛwɔ yɛkɔ yɛwɔ bretu yɛwɔ diana yɛwɔ kyɛ sɛ abusua no ahodoɔ yɛ aka wɔn nyinaa ka bom na ɛma ne sipi sɛ Asanteman nti adakɔ abusua no yɛ sɛbi asuta ɛne adeɛ ntɔnso adakɔgye akyerɛ nyinaa ka ho bi no ɛne Asante Asaman yɛ a wɔn abɛsi bibi ɛde akyerɛ wura ɔno nso ka ho bi na ɛnyɛ asɛm bi to akɔsɛ na wayɛ si ɔwɔ kwan na ɛnyɛ ho nko a afei wɔyɛ abusuafo no bi kura aba abɛtu nsɛ kuro no mu Asaman adehyɛ no bi aba abɛtu yɛ asabere wɔn atena ase ɛmu asɔfoɔ mpanyinfoɔ abusua no mu mpanyinfoɔ wɔn yɛ kɛbi wɔn nyinaa ka wɔn ho saa abiri amono kasa yɛ a wɔn aba abɛtena ase ɛtwɛn sɛ ɛbɛbɛdu nanom abɛtena ase bie na Mr. Meka yɛwura ɛnso ɛba afei na deɛ nhyɛmu na ɛhyɛ ase na deɛ gye ka ɛne tie nyinaa yɛwura no aboa na bibia ayɛ asomdwe nti it is an interesting day ɛnɛ ɛwɔ mɛnhyia kɔtɔkɔ fie yɛ adeɛ ɛbɛkɔ so biara yɛbɛsua deɛ yɛbɛkɔ so biara yɛbɛhunu sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanesite nti Asante Asamanfoɔ yɛ a mohwɛ yɛ Asante Asamanfoɔ bi hwɛ yɛ ne a wofi Asante Asaman na wohwɛ yɛ ne nɛ atadwe mate de ne ɛsiane sɛ mohene ɛba abɛsi biribi ɛde akyerɛ yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔ sɛdeɛ asantesɛm Asante amammerɛ ɛne Asante amanesite na nana yɛ a wɔba abɛsi biribi de akyerɛ yɛwura ne dɛn meba ma menka ne ho asɛm kakra deɛ mpanyinfoɔ aka me ate bi ne sɛ ne din yɛ nnɛ wɔde ɛbɛdi akonnwa anaasɛ wɔde bɛsi biribi akyerɛ yɛwura no mepakyɛ meba ne din yɛ wɔde bɛsi biribi akyerɛ yɛwura no ne nyinaa aba abɛka yɛn nsa wɔ ase a nyinaa ɛsom amansan kakra ɛte nneɛma ase a na aboa ama bibia ɛnso ayɛ asomdwe ɛyɛ barima ɛkyampɔn sapɔn yɛ ɔtɔ so mmienu barima ɛkyampɔn sapɔn yɛ ɔtɔ so mmienu nɛ ɔbɛsi biribi ɛde akyerɛ yɛwura afa sɛ wɔsoro ade akyerɛ ne nso taman nti bi ɛhyɛ sɛ abusua bigye yie sɛ sɛ yɛda bia ne yɛdi nkɔmmɔ nnɛ ebi esua bibi foforɔ sɛ ɛwɔ Asantema mu no yɛwɔ abɛmpɔnfoɔ no bi a osua de kyerɛ ɔman hene ɔsan bi sua de akyerɛ yɛwura nti ɛno no yɛ sɛ deɛ esi ma ne da so ɛna ɛma ne da so ɛwɔ Asantema mu ha yɛ bia ɛnso ɛyɛ asomdwe na aside that no ɛno no kɔda nkyɛn a ɛnkyɛn ma overview kakra of the Kumasi Traditional Council but aside that yɛde no to nkyɛn a ɛnɛ nsɛm ahodoɔ yɛ a aka ɛno nso nyinaa ɛreba yɛwura anim no ebi ɛne nkuro ne ba ebi ɛne nkuro bi te sɛ Barɔ nkunya ho nsɛnsɛm Barɔ ɛwɔ Adwoso mpatam hɔ yɛ no so yɛ ɔhene brempɔn Mr. Meka Santene ɛna ne brempɔn na abɛka yi a Barɔ nsɛnsɛm bi baa ma ntam ho nsɛm bi baa saa bere a no kasa yi sɛbi na Barɔ ne edi bi ɛbrɛ yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔ sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amane esiteɛ afei rɛmpe akunya ho nsɛnsɛm so na Nyankopɔn twɛdi ampɔ yɛ adom a ɔhene tene bo ase na ɔsatena so ama biribiara yɛ asomdwe sakra wɔ no wɔ kwabere sɛ John ekurom
the attendance said, nay, Sakra will do so and sense. Enkunyahu sensem ya de beba ira anim mamrani amani apaso de ma enkunyahu sensem obi anim se de ma wa hafu mantam no yes de ma e wa hafu mantam se de yine no we nya fe ne beka yine agitu ya chi bia ni hu se oba asante na ha ya we ya asante man no ekọ etra me administrative Ashanti region ekọ edira mantam basin num eni siamu ya sa mantam do num basin ekọ siamu bebe na ye ka man he nko a and so your divisional chiefs and as a break of one more yes I'm nyina almost a part of the Kumasi traditional council be any dem until then so sabi am like say dem ekunya ho sense so yakopon twedi apoya domo a reba irani na era not of was adon se mo support na pipia enso ayasumpi said they say na efata until dem aso sem eba until sabi yento aso na yenkan fi entre amansan okay yento fi kakra entre amansan na obi ho ye na dey ebe koso e wo machine please obi am okay yes abuji anti yento fi kakra entre amansan yes every do an kase ba betna se na fe ehemu no ahyase yie se dia mamre ni abanisite na sabe ko yan ntese na no bia ba beju ya na no matna se mamre ene amane ekwan so na no bi atna se etwen se beju no hen kase be ba na fe ehemu no akoso asomdue kwan so na bibia ayeye na be kaya na otwe mu enkuro bi te se abrade mia mikrum e wo pabre abrade sensem ba yerani yes abraham no kase de when kase ato ne mu ase wasisi amasomdue ba sabe ohima ene busiafo nkae aka onyina ebeka bo mama ko letumpon na fe bi se brante na no ye busiapani wansi da bi na no maso ma ba no we am fed sunsun mu bibia mu enti kone kodi akunya e wa abrade ya akotopone asisi abrade sunsem a bibia ya asumdue enti sabe ya me no kase de yakopon twedi ampon ya adom a eye abrade enso ebinya hene echekwa enso de amambre nya mane esitie eno no koda nchen ya afi na manso kakra e wo ho abrade ene ye ni kwa abe yie no abrade mamponten himan ini enim kwa abe yie se ofri Kumasi na otwam akwa Asante mampon a onse otie Kumasi ya bebe obedike dum eye kwa abre ya kwa abre udura kra obedike pieso ye hwa na de wakwa na otie hwa na akwa akodu mamponten na ye kwa abre tete no kwa abre ahinkru mamponten o pai for bonku so a okwa abrade to won ban abrade na heman so mpotemo na hye ho nsensem na no so ayi bibia o kakra ya sabe am no kase de yankopon twani ampatom aba ekọ ye wranim na yewra akoma pa na butre ni odo nti wato ne boase na wakani bina so sisi amaso jaba sabe am ka say wa dwo so edi eno na ma e down so wa Asante no so de bia ya no chiri e sanse e wa Asante no de se nkonya ho nsensem bi ba na mentime ho ase ni ade ba e na mse ye wa yewra Asante ni nti enkonko wie court e ma ne nkoye manso enkonko wie court e ma ne nkoye mentime ho ase watim wakame e ma nsem nko ha dwen da bi e na mse Asante ye wa Asante ni nti e munye den se de ya o ne kase ya ba mu a e wonu asisi na boa amasomdue ba esan say me say Ghana enche kwa na mpanyifo kama yete say yema mu ha yewe tokwa ho nsensem ne manso ho nsensem ya ekosu na dodo no a efra nsensem so Asante ya nyame atom ya Asante ne ya enkonya ho okay sabre akomu hene me say me ka otufa akomu hene na asafo ne chamfo asafo wache ajiman busu sabre chamfo asafo wache ajiman busu na wababeju a otasase wone Kumasi traditional council nhemu echamfo asafo bwachi ajima bonso no ene asafo hene nhemu Kumasi asafo hene ono aso na akomufe koloda no to yotumfo akomuhene prekope said the amamre ene amani city echamfo asafo bwachi ajima bonso ene sabe echamfo beju a otasase amamre ni amani ekwan so na amabibia ya so ibizabe wa ha ye di kana ye di amani ne beso mo akopem bra na no nyina ebeba na afi nhemu no ahyase na de dika editi na so dusia ye de nso ma na asom sedia ese na efata na ma no so ya mechichi nsemu ase no na ma ne danso e wa Asante asanse e wa ha de nkunya ho nsensem bia ba ntene ho ase eni ade a ha dwen sanse nyankopon twedi ampa dom ye Asante ne ya asem no kose so sabia ni a oni be mo da bi Asante memu ye mempe wati mo aka me bia asem na wo court kwa ntempa obi ade ampopia koye fro e di abaye rani
na obiara kɔ yi de afi hɔ de aba yɛwura ne mu a na biara nso so ayɛ asomdwe sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti abusua kakra yɛ no nso yɛn nyinaa yɛnhyɛ no so ɛno no nyame atom ɛyɛ mampɔnten afei abrade ɛne kuro a ɛka ho Kwabere Heman wɔn nsɛnsɛm yi baabiara ebia nka ɛyɛ ɔhaw ne amaneɛ baabiara ebia nka kɔɔto nsɛm na ɛma so akɛseɛ nanso nyankopɔn twɛ bi ampadɔm yɛwɔ santen no nti ɔno abɛm asiesie ama asomdwe aba ɛno ɛna ɛma ɔhene pɔn ɛda nso no ɛna ɛma yɛwura santen no yɛyi na ɛso no ɔda nso ɛwɔ wiase ne Ghana nyinaa na ɛno nti wɔ asante ha ɛwɔ sɛ abere bi yɛde hɔ awae ho sɛ yɛwɔ santen ne kuntum kantan bɔ hɔ korɔ bi asante kɔtɔkɔtɔ na bibia nso ɛyɛ asomdwe afei yɛtoa so a ɛno ɛyɛ baako mɛde kia ka kyerɛ sɛ afei n'asafo nso yabe nsɛnsɛm a ɛbaa nyame adom ne kɛse yabam yɛde biara ɛyɛ asomdwe na biribi atumi atumpɔn sɛdeɛ sɛ na ɛfata asɛm biara yɛ bɔ ɔhene mu ɔhene to ne bo ase na kɔma pa na bokyerɛ ɛne ne dɔ ɛka ho a na biribiara yɛ dɔkɔ na biribiara yɛ asomdwe na awie yie sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti ne nyinaa ɛyɛ nsɛm a abusua biribiara yɛde hoahoa yɛn ho sɛ yɛyɛ asantefo ma yɛde hoahoa yɛn ho sɛ yɛyɛ asanteman ma ɛma biribi atumi ɛyɛ asomdwe abusua wɔhwɛ me live ɛwɔ YouTube by Grace TV so and yɛde ama ne boy ɛbrɛ na sɛ wobɛka yɛn ho a na wa like na wa comment na wa subscribe na wa share na foforɔ nso bɛnya bi ahwɛ ɛwɔ by Grace TV so ɛwɔ YouTube nti yɛtoa so a saa bere anom ahyɛ ase ɛba nkakra afei ahenkwafoɔ nso ɛba na ahenkwa ɛnim na ababɛdu a wo nyinaa ɛkɔ akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ɔboa abɛdu a wɔmpɔn abɛtena ase bia ayɛ asomdwe na yɛgu so a yɛkasa no Kumasi Traditional Council yɛ yɛkɛn kotobi gya Kwame Akosa hyɛ a na ɔkyerɛkyerɛ mu a ɛda nso na nanom a ɛwɔ Kumasi Traditional Council mu de bi mekae paa sɛ afe mpem mmienu ne aduonu mmiɛnsa mu nanom a ɛwɔ Kumasi Traditional Council ɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu na ɔde to dwa sɛ Ghana ha ɔmo ka wɔ bi ate sɛ Traditional Councils dɔɔso Traditional Council bebree na wɔyɛ man Ghana nso Kumasi Traditional Council no ɛda nso efi Traditional Council ahodoɔ aka nyinaa tina meka na makyerɛ sɛ abusua yɛ man Ghana ha yɛwɔ Traditional Council biara ni hɔ a ɛtra mantam a Traditional Council no ɛti sɛ Kumasi Traditional Council meka kɔsi sɛ Traditional Council dodoɔ no a na ne nyinaa koraa Traditional Council no wɔ ebi a asɛm ka half mantam no mu a na tena nkunya anaasɛ na ahemfo ɛka ne ho nyinaa wɔn nso wɔ saa mantam no mu wɔn ɛntra saa mantam no ɛnkɔ mantam foforɔ abusua wate ase Traditional Council biara yɛ wɔ Ghana ha no etie bi a asɛm ka mefa na sɛ bi a sɛ Anwura Traditional Council na wɔde me bɔ bi na aka asɛm wɔ mani nsɛm sɛ bi a Anwura Traditional Council yɛ wɔ fra mantam mu a obewura mu no na Anwura Traditional Council no wɔne na ahemfo no wɔn nyinaa wɔ fra mantam no a Anwura Traditional Council wɔ etie bi a asɛm ka ho ɔbɛfa bi a Sunyane Traditional Council a atena nkunya yɛ ka Sunyane Traditional Council no wɔn nyinaa no ɛkɔ akɔbie ɛwɔ baabi a mantam a Sunyane Traditional Council wɔ which is in this case ɛyɛ the Borno region ɛnso Kumasi Traditional Council abusua ewura mantam bɛyɛ sɛ 9 ɛkɔ nomu bebree na ayɛ ana wɔn adwene sɛ bi kɔm na wusu ka Kumasi Traditional Council no a ɛne Kumasi wɔn bɛka sɛ metropolitan Kumasi daabi ɛnte saa de biara da o deɛ menhyɛ ase kora sɛ Kumasi Traditional Council ayɛ ka ho asɛ abusua Kumasi ha yɛ ayɛwɔ yi Kumasi ha deɛ nyinaa afei baabi te sɛ Kwabere mi yi ebi a kobi te sɛ Duma Nafo abusua yɛ nim Kwabere Duma Nafo Kwabere Duma Mpɔnte ano apan nso ɛka ho fɛn so man ho te ebi a Kwabere nyinaa no mi yi ebi a Duma Nafo yɛ a ɛwɔ Kwabere dɛka fɛn so man ho afei mi yi kobi te sɛ Ntɔnso yɛ no so wɔ Kwabere na ɛka nsuta man ho nkuru aka deɛ doɔ no anase wɔn nyinaa ɛka Kumasi Traditional Council wɔde ɛhwɛ Kwabere kakaka yi aban mu bɔ Kwabere no wɔ east and west yɛ ne yɛ baako afidie Kwabere south wɔn nyinaa ka the Kumasi yɛ antoa ha yɛ sɛ na antoa so nsɛnsɛm yɛ ba yɛ nya nti abusua wɔn nso ka the Kumasi Traditional Council ti Kwabere kakaka nyinaa ɛka Kumasi Traditional Council afei no kɔda nkyɛn yɛ a owura sɛkyerɛ nkuro no bebree no a ɛka the Kumasi Traditional Council kɔna sapona wɔ sɛkyerɛ yɛsɛ ka Kumasi man no ho so afei ɛyɛ kora nko a nkuro no deɛ dodoɔ no a
to do no e ka kwa so isna class ya so mamre ni amane kwa so boa na wo ye wo hwe be ka kwa fa kwa chi hwe be ase cheduma so we abusua o se aban mu de wo dress cheduma so mensi no ya agura okay yes abe bafo jachi ni bafo jachi amati bafo na obabedra okotna se mamre ni amane kwa so bafo jachi amati otoko ni chi amepeni abusua sabe bafo na obabedra mamre ni amane kwa so na bia enso ayaso be bafo jachi amati otoko ni chi amepeni ono na sabe no kasa abusua obedra no okotna se mamre ni amane kwa so dina mano gu se so abusua se odi ehwe ba bia adura se cheduma so aban mu mansi no the friend adura se cheduma so mensi adura de yin ni se e ka sante mampo man ya wo ye adonten e de ma sante mampo adura ya adonten ni e de ma sante mampo this is cheduma so ba bia we e ka kuma se man ho e ka de kuma so gisa kan se ti be kai se ba bia twam se bi pese ma chin se mampo achi se oni ke si be ka se bio yewra kan sa se kuma se nko ya ahemfukwa ya kese ni wan nsaso bi entisa on se bia woni bia obedwen se oti kuma so isa council na obafa nze ni abamu kumase ya yewe bi entisa na me chem se be benya over video madarama ti be bia kwa abiri we se me duma na afo ye ka ofan so man no e ka office isa council na eye entonso so e ka eye nsuta man no ho enkroi nyina busu madarama enkroi nyina maboboso kwa abiri nkobi bebe na o nyina so e kuma so isa kanso e ze fe ne aban mu kwa e wa fija kwa abiri north e wa fija kwa abiri south sabi sam kwanta kese aban mu wa fija kwa abiri north e so kwanta kese na ye otu mfuni fa moto so e ne ya misremika e na square man po ne kwekwe na kwanta kese ne won na ehwe chi se kuma si ne fa o den ka hwe bia e kwanta kese ma lo ke kuma si man so ndi se ye tinse mu bia se ahinkuro nom eni nkura ho do ya aka ye tinse mu bia se be boye da bia me ka tina me ka bibia na awakose mo atwam kra na ma stress me ntiti ni pantem de bia na da me akola ketwa enim bia chi asem nimum ebi ba bia se ye tinsem mo se ye be boy na me ntimo wase eni bobo bebe ne wati waka bebe be brase esan se busuya me die me wogidi pa se ensem bebira eya na koso betie we se obi se me ntiase we se ni adi nyina no eya na eye nimu a ye mrantie ma ba ibudu do na ye nimu nti ene ma ne koma ne sa emu mzan ki ejitu ya sabe ohene ya obe ogina sinase hene ogina sinase ehene ona sabe abudura okwa akotena se ogina sinase ewo eye ebu akwa agugu empatemo ese atwema agugu empatemo no baby abakosem chese tete kropa ya santene se to up so ono ene anu ya aka ena watiche wonu ekro edema nyere ne ma afina na ebra hene kwa abiri nti asemo ameka no se mebo a ebien ha na ebra kwa abiri ebra we o kwa abiri ebra hene na sabiri ya mo kase oba bitu ha okotena se ne Kumasi traditional council show nti ema yesi asemo bi ni dance ya madam bi etwa bi ye de aya dance nti ema yetin se won se ni asemo abranti kanyam so na baby kokopi na ka Kumasi man ho di kwa abiri de na maka message bi se bi ebia duma na afo ye ka on face man ho e na afi eye kro ya your friend say entonso e kan suta man ho wonyina se bi memi kro kwa abiri kra me fuma kase bi kro e de ma tumfo dominance enti ye nyina ye ka Kumasi isa kansa se buja wonni baby asa mponkwe kwa abiri himan ankase na de wa o de fi Kumasi ko mu wa pa eso nyina ka Kumasi man ho enti se bia de wonni ne be kasa da bi Kumasi isa kansa bi so da there is no traditional counselor to say Ghana ha and ya Ghana ha kwa Mr. Ghana ha ebibire mu ha any biase babia it is a traditional council. There is no single traditional counselor a dance na eson afei ne son koye no distinct from the various traditional councils Ghana Kumasi traditional council nesa na no musia sa na nya asem keto akra so abusia tie no so kaka ya betimi aka e dia chem na no koda nchen ya na me chichi mu kura ka ho bi no afei ye feel kwa abere kra na ye ba bosomtwe for instance say na nche na dia che ne ba fo ebetu ya no kwa potenance jache ko be ka se jache obe se bosomtwe indie ne jache wo bosomtwe na oka Kumasi traditional council no tu for chem pe ni so meka yes Abraham no ka se ba fo jache amata ba betance na na ba we ye nkunkun ha ewo abamu access Mr. Meka abamu Ashanti region no e trakwa wuramu ko mantan odo so a e bia me ka me do man kese ye mfato abusua ese do man kese
meka bi am se do man kese abusua wo hwa aban mu a e wo bo is mantel no nkranza empatem wo ne wo nanso eye something na bre bon ntu ye hwe be bia do man kese wo kwa chi that's what the Kumasi traditional council owe allegiance directly to the overlord of the Ashanti kingdom in the Kumasi state. So, in terms of Nina no ye said the city, Nina no amamare any amani the year no wire at all. Na yen yaba yen so yet was amamare ni amare kwaso na bibia aya so afi the man kese kwa to nchen ya enche na kotobi ja kwa me akosa na oka techre enzo ahafo techre wa hafo tan on of mention atwam bia ya nkwanta na wadi tire so na asana bedu abisi na wadi tan so no bia techre we ika Kumasi man ho to zo brempon na doctor okwajiman abde bia Kumasi man hye bia wa ha tan so hen tu be kai enche na tan so hen ebesu ayi chire wura na afi atwam no na tan so hen bia tan so we ti be na kren be na dwen se tan so de da bia na so ya hafo man tan so ka e wa hafo man tan aban mu ya sabi yes something na dia ne ka Kumasi man ho into side ade shi yura e wo Kumasi man said dia mamare any amani city enti ni na ayinsem bia se ya ntiase na sabi o misremika ya mfa ni bie amade bi se na abia bia wo be ka se ye be konto kwa any na so would fight unnecessarily what shouldn't be the case eti bebre no anu aya na ti na abia bia busua aya na on the platform by Grace TV man fa to na wo so se meto e boase na sabi obusremeka edi eni hwe ye nkwara ya afa ni eba na wo dia na no waka ya ti bi no wo ti e boase ya cheche na ya ho sabi e be ya obi kwa na ono ntia se ndia se otia se ene se na tie se na weti ene na wo nya kwa se metwe aba wo minua bi so metwe etu wo minua bi so na meka se tie bi minua bi na meka se tie wo ni bi ni mom ye mfa ni die ni buo e ma yina ye ho ye ntimi ntumpon enkonkwa ye se de se fata dita na so techre is ya techre eh something na brempon me se meka atanofo no dwumo se na kotobi ja kwa me akose ke abakosam ye sitie ono nua bechim ene te e wo potem mo de so Kumasi man ho ya usually chi ramamre ni amani akwaso so nti ya tin se no bi ase a e be boy okosumia ni na we am be ya story bi about atroni na me church nsemo e fa atroni nsensem ni ade abusu atroni o kan na kwa kasa o se me something na otu for brempon atroni eni Kumasi so ho ye ti ase atroni eni Kumasi sounds na atroni ya me kasa eni afman television atroni e wo bunu mantam aban mu no on se bebre na ya dwen se ye ka se asanteman a nanom a e wo mantam wo du mu e ka asanteman ho no o mu nyina ye aman ne da bi ebi no kwa o ya abrempofo ya ye re nya mpaja o nanso no kwen se ye nyina se ntwafo ye di wofo ya me kwamna usu me ka wo by Grace ye di wofo se as ya na obodo ka say highlight and as if focusing more on the paramount chiefs aman ne ye ka asanteman ho a e wa aman ho do so ye wa abrempofo no so bebre a wo mu ni asanteman tem a o mu amantam ho do mu ya o mu ye o hekese na abrempofo and ba ko ya me ka wa say any kuro ya make kind friends at you to make na no wa tronye esai e wo regional minister so regional minister ye galam sabio regional minister makwan sem ka legend na no me kan no make bi ama galam say koso o mabo na regional minister of the Belgium into amu bi anya hwe mfa ho na ka say was something na brem so until tronye something na brem kope ya asase a wote so da bi o wonya de na potokon na da roma na kuma pa na botre ni donti potokon na de wa o ko di o so ba this year on time to be kaya afe empimienu ni adununu ansa na sabi asem kese be so asantema na ahema be kwa yura kan se enche de nko ni bi ho a obepaja wo abusia sabi ba for bili sabi ba for do me abra man hene ene Kumasi man na hia na im se ne ba for ene bi odwumade bi obedi ba for do me abra man hene asante achem do me abra man hene ene nya asantema na ba for ha di ene se odwumade suku bi a obabiti amamere na amani ekwan so ba for do me abra man hene okay na na betu for na ebe say ba for do me abra ba afei na wo say adankanya man hene na abo ntem wo na ya betu for ene na adwumade ebe kosi gidi se bia obetai wo nu achi na bi say wo de ento ebo ase ene me pese me prem ho aka de minim afei adanse ahinsa hene so ha wo na ya betu for wo na ya betu for adanse ahinsa wo ye wo fa e wa betu busu anu ntianum afei okay is an about baro so e betu ntia na bia na baro de bem e ho sensem me me ka me prem ho kasa eni yeru admanim enya abose na hopon twedi ampo ya adom na nhye mu sha se de be possible ba be so mo sabi am no kasa ya na ho se
Afọ dɔm yambra ɔyɛ bretu afei adankanya mahene ɛyɛ bretu afei ɛyɛ adanse ahensan abretufoɔ nyinaa wɔ fa no ɔba betu na ɛyɛ nana safo agyima na aba wɔ nso ɔyɛ deɛ na sɛ bigye yie paa sɛ ɛbɛfa ɛyɛ dibe mu nsɛnsɛm ɛno antena bi a ano nyine ba abɛta wɔ mu akyi na abusua de yɛnya abotɛ me pɛ sɛ mɛpere mo ya kɔmɛ wɔ sumi akɔ akɛtɔ mɛ sɛ mɛpere mo aka bi yɛnya abotɛ ɛpɛntu ɛni na abɛso no sɛ de si ɛteɛ nso wɔn sɛ sɛde asantesɛm si teɛ no yɛ ano nanom yɛ ma yɛ fɛ sɛ kɔba sɛ abusua na sɛ nanom nyinaa sɛ obi a wɔ abusua to bɛka yɛ nano a asante agona ɛsua yi na ɛyɛ nkwanza ɔbɛta n'akyi denden fɛfɛfɛfɛ nkwanza ta akyi sɛ ne nua ase ne yɛ ni adaroma nana bɛbrɛ hene aba abɛduru nana bɛbrɛ hene nana aba abɛduru nana ɛka ɛyɛ Kumasi traditional council nana bɛbrɛ ɔka nifa fɛ kuo no yes nana bɛbrɛ hene bɛbrɛ abusua ni bɛbrɛ a bɛbrɛ wɔ Kumasi ne nkan kwantempɔ so agye so mpɔtɛ wɔ hɔ ɛna bɛbrɛ ɛwɔ nana bɛbrɛ hene nana ɛna sabre waba abɛduru yɛ ɔkɔ akɔtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so bɛbrɛ ɛka ɛyɛ nifa fɛ kuo wɔde bɛka sɛ the right division na sɛ the right wing of the Ashanti Kingdom. Nifa fekuo ya Msremeka ɛyɛ nana asokore mampɔhene na dano saa bɛ ebi sɛ sɛbi Msremeka menka o manyina ya na asokore mampɔhene kɔ ekura na nkwanta kɛse ne na ɛhwɛ kyerɛ ɛwɔ Kumasi nifa fekuo no saa bɛ no a ya sɛbi na nkwanta kɛse ne hwɛ kyerɛ wɔ Kumasi nifa fekuo no nyina yɛ nim sɛ sɛbi nana bɛbrɛ ka ho bi afei nana mfantifo ne wɔ Kumasi nso ka nifa fekuo no ho bi nanom ya aka onyina aka nifa fekuo no yɛsom ɛma bibia ɛyɛ asomdwe sɛdeɛ amammerɛ ɛne amane ɛsi atie afei abusua no kɔda nkyɛn a na ma no gu nsɛm so a mekyerɛkyerɛ nsɛm kakra nti wode yɛma update nyinaa no anaa bia bɛduru ase a yɛde no nso bɛkyerɛ mu yɛde no nso bɛsoma mansan na bibia ayɛ asomdwe mɛserɛ wo sɛ ne nde di kan wobɛkan ho a na walike na wacomment na wahyɛ ama obi anya bi ahwɛ live on YouTube by Grace TV so okay nti no yɛtoa so yi okay nti anam gu so tena ase nti megye di sɛ saa deɛ no akɔ so deɛ ɛsɛ anam abɛtufoɔ bia na ɔbɛka wɔ nua ho nti yɛnya abɔhwɛ ɛberɛ di no ɔhene kɛseɛ tena ase a deɛ ɛbɛkɔ so deɛ ɛbɛto yɛbɔ ase yɛde no nso no nkyerɛ mu ɛne ɛmu amanneɛbɔ asoma mansan sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na abusua ma no gu nsɛm so a mekyerɛkyerɛ nsɛm biara na meka ana mekɔkɔgye obu no ɔkɔtɔkɔhene aberɛ mpɔfoɔ no bia wɔ hɔ na meka atwerɛnyɛ deɛ sɛbi atwerɛnyɛ ɛwɔ bono mantam no deɛ nso wɔyɛ santene aberɛ mpɔ mesrɛ meka wɔyɛ santene aberɛ mpɔ ayɛ wura koraa kan kyɛe sɛ bra fie twa mu afa mpire ne de no no yɛwura afiri bi ka sɛ ɔnko no bi a ɔbɛpagya wɔ na baako ɛne atwerɛnyɛ sɛ bi yɛnim sɛ no amu na awosɛm si yɛ nti sɛ bɛn ahema akɔ akura ɛbɛ bibia na no yɛwura butu nkonya ɛwɔ asantema mu baabiaa ɛtena ɛntimi awoma so saa nti atwerɛnyɛ ka ho bi afei romantam na mɛngye ɛno nso ɛyɛ sɛbi mesrɛ meka ɔsantehene berempɔn mamani amane akwan so onyinaa ɛyɛ yɛwura berempɔn afei sɛdeɛ da biara di ho nkɔmmɔ no mesɛ kuro baako a da biara mote ho asɛm ɛyɛ nkyerɛ a aban mu deɛ ɛwɔ wankyi mansin no mu aban mu ɛwɔ wankyi mansin no nanso abusua amammerɛ ne amane akwan so ɛyɛ ɔsantehene berempɔn nkyerɛ nso mesrɛ meka saa bere a no kasa deɛ ne nyinaa yɛwura bɛpagya wɔ mo na mene ka nkyerɛ mu yɛsɛ baabi amafo bisa update about nkyerɛ this is the whole story nkyerɛ ɛyɛ santehene berempɔn mfie sɛ du ne akyerɛ nie ɛna nkyerɛ ahene baafo adekɔ abɔ ɛba akɔtɔkɔfie bɛsi mu nkyerɛ yɛwura ɛno akyi ɛna ɛbɛto dwa sɛ sɛbi wogya mesrɛ meka nnipa bi apɛ kɔti kwan bi so ɛpɛ gazette ɛde ama papa bi a ɔwɔ nkyerɛ a sɛ ɔyɛ nkyerɛ ahene nso ɔnyɛ nkyerɛ ahene ama yɛ gazette na wɔ the National House of Chiefs afei no wie anso ha abusua ni no wie anso ha ɛsan beto dwa sɛ sɛbi nananom bi mɛnka sɛ nipa bi mpɛsɛ na ɔbɔ budi nananom bi asa fa kyerɛ nkrata akɔ National House of Chiefs o wɔn mo anyi ntum no wapagya nkyerɛ a the National House of Chiefs na apagya nkyerɛ a ayɛ ne man hene na saa abira mesɛm ka nananom na amampɔ na ɔkɔ akura nananom aka ɛsɛ dabi na nkyerɛ a ntimi nyɛ man hene just as something the original House of Chiefs ntimi pagya nkyerɛ ayɛ ne man hene just as was something ɔno nko ana wɔ saa tumi sɛ obetumi apagya nkyerɛ a ayɛ ne man hene afei no kɔkɔda nkyɛn a nkyerɛ yɛ santene ane bia enti sɛ obi ɛkyerɛ sɛ wasi ne wɔ nkyerɛ a wabra ɛnyɛ santene na ɛsi no ɛnyɛ ne kwan so nti National House of Chiefs ɛnyɛ bibi ɛmfa ho saa bia mo kasa tu bɛka nkyerɛ kɔ ne ka sɛ the research committee of the National House of Chiefs and the registrar wɔ sɛ wɔn mo nhwɛ sɛ saa edin wɔn de akɔwura mu wɔ nkrataa mu wɔ National House of Chiefs sɛ nipa na yɛ nkyɛn no wɔn de twim animu yia and the correct and sɛ saa bia mo kasa asɛm no ɛna no mo di ho nkɔmɔ asɛm no wɔ National House of Chiefs wɔn twɛn
the National House of Chiefs best friends mo na anoma chense mu na fi wode yi ato ye nti e try the nya wo check kakra as it stands now gazette no e da so kra sabi opanyini ya sabi wonye hene because wonye hene and I'm saying try ka something na ho ti on so an chere wa something na so just why na administratively the regional house of chiefs apẹ kwem apẹ gazette ya man this is some of national house of chiefs but the good thing is say ebuna I don't mean from the regional house of chiefs afẹ che say omo ko pẹ gazette e dia man omo ko pẹ elevation dia man so omo elevate na ya man ya mi adom sabe na man point ko akura na no aka no omo etiam ya nti anko balance na national house of chiefs anya to so abey man nti no the good thing but ya can say ebrebedu now the National House of Chiefs best friends now ba for the club one here the original or legitimate in trying e be training say mo body ko say the say fata na fe o ma yi din from the ba for the club one here trying na o kan suma ko afi comedy ashim na bo am bibia ya so that's also some of the updates I'm saying that is really I want try so o he kai na mani ye won say ebre no he kai so we peja ncha na sa bre na emu na be to just say Regional House of Chiefs Apec Gazette and I say the Aba National so mo elevate aye ohene our brother Regional House of Chiefs any that locus Mr. Emeka Mamani Amane Kwanso to elevate the third divisional chief esan say the city say abusuan e wo ye man Ghana ha nkura e ka santima o bia yura etimi peja aye ne man and shy or something ne brem ponti something ne wotumi so peja ncha ya obi antumi nko peja kuro ya enye ne dia enti the Regional House of Chiefs, even though administratively Abaimu and Punto, Abaimu Abako and Imunti, and Abans there be midday, baby Saba, said the Abaya, me Abanya, Yam Queen and Mabaya, Metimin and Anoma Chunkumo, and Tiana, or in the Casse, Regional House of Chiefs there, I didn't mean sanity. I didn't say, oh, hey, chieftaincy act more. Abusia, oh, here, chieftaincy act more. Yeah, some more chieftaincy act in that kind of say, and then the offer Mamania Mania Quinso. Na ye you know of one family money question you know na se kunya no afa money question you know all go through all the customary processes ni agina too say the money city and they no wie and the ma ba yo hene na Regional House of Chiefs National House of Chiefs there ye tie ne say eh say oh aban enhihye aban na montu enti no yemfa nkrata yi na say yemfa odin konkrata mu na Ghana aban hu say oh yenya ohene kumo kuro we so a ohene we na oho enti abere bia opeso kuro so na edin nie opeso no nya nkita ho bia city enti no de administrative wise so de be ya be boa na buy to me ahemfo kita ho no etumi akoso asomdue kwan so enti na man ba sa but no entumi enka se wo bia entumi ka se wo si na ka se wo tu so enti so be hwe kra okay I was just about to mo ba betan sa banya man kwan so okay enti na ntwa ne afei na mekomi na mekomi ne dikan na ntwa ne so etwa de so yi enti na mekomi ne na ntwa ne na sa baba di woni na ya se ne abusua mo se de si efe efa na mekom afei na ntwa woni na ya se ne efo na sa baba bedra obetan se amamre ene amane kwan so se dia isi etie na mekomi ne afei na ntwa ne woni na betan se amamre amane kwan so me eze ntwa so sensem kakra wo ye beba wo kese anim se dia amamre ne amane sitie na bibia enso so aye asumbi nti abusia no so kakra e betumi aka e de akira man sanyina no afi nana kusi obodun kumase domi abrahim nana enso aba abeju nana kusi obodun kumase domi abrahim nana so aba abeju ne asanteman ana isere kana kumase man hye mu no e di ile gwa man bo enso abusia won se ade kwa akona akoso sa abe ye di ko nyina na ye hye ne bi enso ebra Mr. Emeka ebra na eye abusia ebra na nana baro hin eba ohun se na no mo eka na ho nana baro ba ebra nana baro eba afei nana ya no ka no nana ma na ka ho afei domi abra na ka ho bi afei adankanya na ka ho bi eni nkura odo aka eso won na abretufo e na obabetina se fe won na abaye ma they are some fe. When you are ya busuna ba, when you are ya de ba. To have me come ya, woni ase one eye antwa. O ina so ya asen yefo. Ya, asante abona kan bi, afin kwanza kan bi. To be kaya da na asante abona esua woni krom ya busua. E kopie mu asante abona. Ehun se, na asante abona ma hin esua. Na ma ko hin tie twam bi. Na suwa ma hin tie twam bi. Afenye on kwa enkwanza ma hin sa do wontimi amade na tempunya. Na woni na on na hima efun kwanza ma mu ba. Ebe tai woni echi
ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛdeɛ asante hyɛ mu ɔbaadeɛ adom asante ahyɛseɛ na ahyɛ atoɔ dadaada na no a ɛna akɔ so abɛpem saa abɛyɛ abusua abere a yɛnya ho akwanya na yɛtumi edi mu nkɔmmɔ. So that shows how distinct the Ashanti Kingdom is. That shows how distinct the traditional setting of the Ashanti Kingdom is. And man, it dance so pa. Yeah, just say uhwɛ mu a ohun bi saa ɛwɔ baabi a ɛwɔ yɛn man Ghana ha sɛ nti that is what it is. Yes, I'll be able to say that nanom gu so ya wo nyinaa ɛba bɛtena ase amammerɛ ɛne ya wo nyinaa ɛba bɛtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ama pipia enso awie nti fa comment bra na yɛnto aso sɛ Selina Wise bibia bɔkɔ deɛ ma me sɛ wo ho yɛ wadawre ma afei nyɛ wɔn nko a wan be see about so as na I haven't seen the paramount of a word mass after you be di nkomo nyame bibia yɛ okay bibia yɛ okay and say how can share the whole update about gazette na deɛ today you nyam to the internet na minim sɛ na no bi na asenkunya no ɛwɔ asenti o de ye bedi nkomo na de sefata dia ye be so na bia ya so why but bia de na come say about so a you say o fa wa mama no amani emi agro kra abia o pese ohun de ekoso enti o de ye nya boche ye bedi nkomo ye de munche mu ani mo amani boni nyina abeso mo say say na fata and then also maliki ama update kakra about mekum maliki ama I kwaso bo adwuma kama pa I got it's medical public accounts of Brekum and Che or channel you so like this so waiting for chicken or okay Sabrina to my neighbor or say medical catch or say and then as I might or Baby Sway we can swallow chair and to tell my and some of us try to see Sabri offense to something over Mr. Mecca I know of and to tell my name Nana as I'm watching fishery and I fay or Baby and to tell my name Adako and our veteran and pay before we never say I'm running a money. So tell Adako said the Adako Jachi Dako Afina Sama will be so Adako and Tonso Unina Adako I can't be a mamma and a money acquired so Yadina won't show you any moment as soon as I say na a fata a walk on her Tempia I don't see a crack but my chilling them will be a chairman sign na Pia I asked me that's my hand of a suta I never found what the truth. Mamre any amani kwan so afei yes dankanya mahene nana ena sabre otina ahifie ni mo oba betu yam so otina mo sabre na dankanya mahene on so ebretu on so oba ye woni nana aye baro na nam tde se bia ne na baro e beta chi afei kumase ye wo hwe chi se ni fahene sabre nana boache yam abepio na nkwanta kese ni otumfo ni fahene ye to so ni sabre wona hwe chi kumase ni fafe ko nyina nana boache yam abepio nana nkwanta kese Sabre, Nana, and Robert Drew. Now, with Nancy Amamre, and the Amani Fanso. Nana, watch Yam Abibio. Now, Quantakesi, Abusina Sabre, Nana, and Robert Drew, and the Imam bought a song to say, and you'll be on the catch of Sabre. I don't know Abba, 1 year and my Francois. Now, I didn't, I can't turn about knowing that do what's nothing. Ama, Ibia, ISMV. Na, Ibia, ISMV. And also in some kakra, they bet me they are together. Now I'm saying now, live on YouTube by Grace TV. So now BPI I assume yes, indeed. Because we are training, because we are training, I go on training point out them. No, we are mobile and bring to and share money shots. Yeah, you can't be taken. I assume so. There is now fact. No, so yeah, but there was another good one. Teach you. So be a bring confort a war. Sabi asantememu that's one Kumasia na owo mantam ahodo emu enti sanko nkonyi na mabo so nyina sa na mo tie pepepe na on se efre ko bi nso brodi efre ko bi brodi your first could be so brody. Now, some brody, I'm looking at some. I know our time, may seem no mountain, but I have thinking you know what shape I want to an eye. It will be that time, may seem on also much your man. I decided your baby man. Go your friends, a brody, our time, may seem. Sabi, there was something in the brimple. Mr. McCammett, I to Sabi, Tia was coming up and said it was and say, and Penny said, men say, for Tassabi cabin, so Sabi, no matter Roma, no, we are Bobo.
ti yɛ ka na yɛde ne buo bi ɛsɛ fata ama ansa na aka na meta to sɛ bi ɛwɔ mpanyin sɛ mo mpanyinfo aka na ate bi yɛ ka na yɛ kyerɛ mu saa no brodi ayɛ ɔsanten na bi mpɔn ya ɛno nso wɔ Kumasi man mu ɛka Kumasi traditional council no brodi ɛno nso ɛka Kumasi traditional council no ɛho ɛno kɔda nkyɛn a de bibi ti ɔsɛ ɔbɛka ya sisi a season a ɛbɔ bi Ghana Premier League teams mmiɛnsa a qualify na ɔso bɔ bi no ɛyɛ team baako a friends said the BB United. I'm not about the Ghana Premier League maybe. The BB United I will play friends the BB. The BB is what time is you. Or something a brimpo. Or honey or a professor. Or lecturer in pa or legons your pom. Or something a brimpo. Yeah, and chair and we shall show you. Time mention muna and soccer and in crowd or aka. Unina or some mention. So it's also sound a safe one there. Sɛ kwa no ne adeɛ ɛhɔ na wɔn nyinaa ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so time nso nti da bibi nso hɔ a na wɔ ya wɔn nyinaa ɛyɛ ɔhene kɛseɛ adwempɔnfoɔ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ esi ɛteɛ nti no a ɛne ɛde ne kyerɛ so sɛbe n'ahemahene aforotumfo asehene wɔn nyinaa aba abɛduru amammerɛ ne amanneɛ kwan so n'ahemahene nana apa obi afe aba bio sa wansa ọba abɛtua ɔkɔtena ase afei sanso na otumfo asehene ɔso ɔkɔtena ase afei otumfo brani na poku ɔhene brani ɔna yɛata sisi bibi ɛde hyɛ yɛwura ɔkɔ akɔtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so na aboabugya hene baabere na no aboabugya nsɛnsɛm ɛba a ɔhene siesie ma biribiaa ayɛ asomdwe yes na aboabugya hene na ɛnso ɔba akɔtena ase kɔtɔkɔhene adaromɛnti aboabugya nsɛnsɛm afei na ɛsaase bontewfo hene nana ɛkɔ akɔtena ase ɛsaase na ɛna ɛkɔ na mehwɛ ha ti ɔde na mapia ha na yɛwura mu no ɛsaase ɛhene ɔhene aberanteɛ fɛfɛ paa ɔkɔ akɔtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ɛsaase bontefoɔ mansi no mu na sɛ ɛsaase bontefoɔ mpɔtam hɔ ɛwɔ manso mpɔtam hɔ ɛna ɔhene wɔ ɛsaase hene na ɛna ɛkɔ akɔtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so sɛdeɛ sɛ na ɛfata na akɔbɔ hene na akɔbɔ hene nso na ɛkɔ akɔtena ase Nana akɔbɔhene yes me am boss obi trading and akɔyi nana akɔbɔhene okay nana akɔbɔhene akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so na bibia ayɛ so afei nana kona hene okay nana other one nana kona hene nana kona du yado kona hene nana ɛso na akɔtena ase fɛfɛfɛfɛ zanu mi na akɔtena ase na yɛwura ɛbɔ anhyɛmu ahyɛ aseɛ nana kona hene amammerɛ ne amanneɛ kwan so nana kona hene ɛna akɔtena ase yɛde no nso nkyerɛ mu ɛne emu amanneɛ ɛsom sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata afei yɛtoa so a yɛde mu ha na abafoɔ gyakye amoaten kɔtena ase afei nana nkawe kuma hene nana ɛnso na ɛdi akyire no afei ɛyɛ n'akyerɛ dɛ hene nana ɛkɔtena ase nanom kontiefoɔ no afei ɔhene ba hia hene ɔhene ba ɛnso ɛkɔ akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ akyi dɔm fekuo no ɔhene ba ɛwɔ mu ɛno nso kɔtena ase afei yɛwura akyi amefoɔ no bi nanom ɛkɔ akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛsɛ na anim watene yɛ a ɛnkyɛ koraa ɔkɛseɛ yɛ a wɔba na waba nhyɛ mu ahyɛ aseɛ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti sabe nanom kontiefoɔ dodoɔ no abɛdu na akɔbɔ ahene ba yɛnkyɛ nanom aka nyinaa aba abɛtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so nanom kontiefoɔ nana akɔbɔ ahene abɛtena ase afei nana kyerɛ dɛ hene akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so afei nana nkawe kuma hene nana akɔtena ase nana akɔbɔ ahene mɛdi aka ɛna afei nanom yɛ aka ɔhene bɛhia ne so nkyɛ na akyi dɔm ne asa biribi sɛ meka wɔn na ɛhwɛ akyire saa bere yi nyɛ sɛ akyi dɔm ne saa bere yi kuma ase akyi dɔm fekuo no wɔn na ɛhwɛ akyire bere a ɔhene ba kyɛmpem ne ɛkɔ akura no wɔn na ɛhwɛ akyire akɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti esi adeɛ sɛ ɛbrɛ no ɛyɛ aduru a nanom nyinaa tena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so na deɛ ɛgye ka ɛde ti mu a yɛde mu kyerɛ mu asoma amasan ɔde ame adom na ɔhene okay ɛdesafo na nya asanteman council ɛnɛ nya asanteman council na yɛ Kumasi traditional council ɛyɛ kyɛn sɛ amahene bi no bi na aba bi yɛ sɛ bi ananom amahene ɛwɔ ha nyinaa wɔ dwumadie sonko bi a wɔbɛdi ti na nɛ wɔn nyinaa ɛwɔ ha yi nti yɛte aseɛ sɛ bɛboa na bibia ayɛ asomdwe sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata ɛwɔ mɛnhyia kɔtɔkɔfie yɛsi okay saa bɛ Kumasi kontine baafo bantamahene Kumasi kontine wotefe ko nyinaa baafo na dan no Kumasi kontine baafo ozo amankwatia ɛna ɔkɔkɔtena ase amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so sɛdeɛ hyehyɛ nyinaa siti yɛ Kumasi kontine baafo na ɔkɔkɔtena ase yɛde nso mu nkyɛn mu ɛne ɛmo amanneɛ bɔ ɛso ɛdi nyinaa mu nkyɛn mu
ɛdi na mu kyerɛ mu no mu amanebɔ ɛsom sɛdeɛ sɛ na ɛfata busua te yɛhwɛ bi kakra bi wɔ hansa de aka bi a yɛasan ato aso nso ayɛ abɛkɔ so na da enti ɛyɛ asamanfoɔ yɛ ba bi so a wɔn nyinaa atena ase fɛfɛfɛfɛfɛfɛ asamanfoɔ yɛ a wɔbɛtae wɔn yɛ a wɔbɛkyi ama ne so a wɔn nyinaa atena ase fɛfɛfɛfɛfɛ yakupɔn yɛ adom a biribiara bɛkɔ so asomdwie kwan so amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so na biribiara akɔ yie sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata ɔsɛ bank man ni bari twa do na die mo yi ni nyina na obi ba na mu twa kenya ne abusua to de yɛnto aso yɛ asɛm ho yɛnto aso na de aka bia yɛmfa ensom amansan sɛdeɛ sɛ na ɛfata enti ɛno nso yɛ kakra yɛ betumi aka ɛde akyerɛ no na ɛba abɛsanse mamma ni amane kwan so na ɛhyɛ mu no ahyɛ ase enti ɛnɛ ɛyɛ kumaseman ɛnhyɛ mu die nso adeɛ baako sɛ yɛn ɛhyɛ nso ne sɛ nanom ɛyɛ amanhene no bi ɛwɔ ha yɛ a wɔnyinaa ɛba abɛta akyerɛ nti ɛno nso yɛ kakra nsɛm na baro de di bɛm ɛba no deɛ mɛde kia kadada baro de di bɛm ɛba ɛsan sɛ ntam a ɔkaeɛ ɛno ntam a ɔkaeɛ na mu nsɛm no kyerɛ sɛ dabi saa berɛ na ɛne nni ne ho so de wɔsɛ yɛwura sɛ yɛwura ɛho ne mmɔbɔ na ɔmfa mfɛ mu na ɔma akyire ɛde di nti ɛno nso yɛ kakra a yɛde nsom Student here and say enchepra baba. Example say please I want to see a kid. Example was that mention am tia say why say can you come again my dear? Yeah, wetin me say baby example. Danka Matthias say why what are ma? So mention am tia what can I say? Ti eno ye kakra ya ye esum amansan se me de ya kan nyina ho betena so. Na eno da na say na no ya ye wax na say. And did say ensem no bebre ho ma so bia ba. Ensem no bebre ho a ma so bia ba. Ebi ene abrade ensem sa be wo hema ene abusua se asona abusua no na fe abusua ya o mo na sesi o ya de se obedi akunya ya me adom ahema to ne boas se bo hen kasi ato ne boas asiesie me bia ya somdie ya sa be na ahema che se wo ne abusua no wo ne aka nyina betena se asomdie kwan so na wasom ama bibia aya asomdie se dia se na efata ene nyina ya ni kase nyina e to aneko ye ho se mo a so be di ho ankomo afei eno no kodan chen ye abusua se na megusu a me cheche se mu no a enkono bi ye ne omo nsem wo yewrani ye nso ye kan wasem to a enkono bi ne omo nsem e wo yewrani no mediki aka se antoan so ensensem kaka ya tense ne antoan so nsem kaka ba yewra ene ya me ya to na bedua ni na so nche no se dia ese na fata na ya ayaso afei enye no nko a dema stool affairs dema wa afantam nti dema nkonya ho nsensem so na ayede mu nche no and let's give you a view of the atmosphere of the King's Palace as Nananom arrive for today's Kumasi Traditional Council meeting. Now we be any asumji. We are done kwemu. We are asumji. And you can see private nasi. And she will shall say. I ain't not saying anyone before coming to be done. I was young say do it. She will say yeah. Yeah, no, you know the TN say. Say ya santimani na Asia dia na no mahene ekokọchia yewrasem emom na anom amahema sa om chia yewrasem emom kodu se anoma brempomfo ye wokumasem mu a odi obo mu ase ise won ye dafu kwa nti ene ya ohene tena se anom a wokumasem mu a wo dafu feku awodo an wo mo ene wo akwanya se ochia yewrasem tenisen na bia enso ayasumji omo na wa kwanya so mo chia yewra crop ya santi kotokwa nsem mamani amanya kwa nti nei Kumasi country o hai se du sa na mo chia o de obachia yewra nsem fefe se Kumasi nifa hene kwa kura enti no na ma nifa hene ya ohwe chi on chia wa nsem akaya pe fa kameti be afi benkum na atafo and say on na ye benkum okay so hene chia me mafo katakrachi na akwa kotana mamre ene amane kwan so yewra chia me bafo kanton kranchi wono na sabi am no kasa de busia akwa kotana na de akabia enso ato so mamre ni amane de jeka de tie nyinara bafo kotana de na se animu atene bibia ekoso fe se de asante amamre ene asante amane enso esi ati de busia isha nso se beboa na bibia ayeye isha nso se beboa na bibia
atumi atumpɔn na biribiara atumi ayɛ yie sɛdeɛ ɛsɛ na fata wei yɛ Kumasi nsɛm Asantema mu nsɛm so deɛ ɛsɛ bebree no ɛda n'akwan mu a ɛbɛpɛ yɛbɛba na yɛde mu nkyɛn abɛso no Asantema mu nsɛm wobɛkae a mmerɛ a Asantema nhyia de atwa to ɛna Kenya ase number 2 ahafo Kenya ase number 2 mahene sɛbi ɔde etu ne firi akonnwa so na kuro bi ɛte sɛ ɛyɛ dua ya nkwanta nyinaa yɛate ho asɛm pɛ nyinaa yɛate ya ɛkɔtɔ ya sɛ sɛbi tete ma de hyɛ busua bɛka ase tintin akonnwa no wɔn de die wɔn na akonnwa no yɛ wɔn dia na nam so wɔn na akonnwa no yɛ wɔn dia nti wɔn akantam sɛ wɔn ba bɛgye wɔn akonnwa ɛba yɛwura kyerɛ sɛ dɛbi amamani amani akwan so yɛn ka ne saa yɛn ne saa sɛ mo mpo ɛna na akonnwa no yɛ wɔn dia abakɔsɛm kyerɛ sɛ mmea bi atwam sɛbi saa brɛ oboni bɛka sɛ the order of the day na yɛ kɔnkɛs obi twi fa so na wɔde osu ni mu a adeɛ yɛ a wagye afiri no wagye ɛyɛ ne dia yɛanyɛ okɔ wiase ama wɔde osu nyinaa saa brɛ na ɛyɛ apɛdeapɛdeɛ bi obi agye na wagye ɔpa wɔbɛka sɛ mɛde ama wo mmerɛ bi anhyɛ ne sɛ adeɛ a obi agye no wɔn nsan fa ma enti sɛ saa brɛ na tete mu a wɔde hyɛ abusu akyerɛ sɛ wɔn mo ɛna asase no yɛ wɔn deɛ na Santana bɛtwa fam so a ɛna nso otwa fam so ɔgye yɛn ti ɛne deɛ ɔgye yɛn nso wɔanyɛ saa ɔgye de ma na yɛde ne ma ti na deɛ yɛ nkwanta man hene ɛyɛ ɔhene ba na mesrɛ me ka mabɔ mu as deɛ yɛ nkwanta ɛyɛ man hema ɛyɛ ɔhene yɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amane siteɛ enti sɛ saa na ɛteɛ na amammerɛ no saa na ɛteɛ na mpanyinfoɔ aka atoɔ ne nyinaa ate biribi a ɔntumi nka sɛ ɔka ntam de apɛgye na biribi saa no anka yɛade srɛdeɛ ne dwatoa na aba bɛsuo gu ɔhene so yɛwura yɛsrɛ wei deɛ yɛ nkwanta wa na bɛtwifa yɛ so gyeeɛ na yɛbɛsrɛ nkɛ ka fa fam yɛ ne mmom wonyɛ mmɛnsɛm ka sɛ waka ntam ɛnsɛm yi ba yɛwura no nyinaa yɛdi ho adanseɛ ya ɛba yɛwura no abusua no ɛfa no dodoɔ no nyinaa bae ɛma wo nyinaa ɛbɛkyerɛ sɛ ampɔ wayɛ ne yɛ de bi bae na abusua no fa baako mɛ kɛdeɛ bɛsi nsɛm sɛ nansɛn wowɔ hɔ ahoɔ ntɛntɛfie sɛ bia yɛ nkwanta abusua bi anaasɛ mpanyinfoɔ bi yɛ nsɛmtwerɛfoɔ hyia mu bi ɛbɔ dua ne adeɛ da bi kyerɛ yɛ no wate ase yɛ deɛ teɛ ne sɛ abusua no a ɛka ntam tetem ahyehyɛ abusua no wɔn mo ɛka ntam wɔn nyinaa de wɔn dwatoa de bɛm ɛbae na ɛfa baako na ɔso wɔn deɛ ɔmfa de bɛm bi ama yɛ nti wɔyɛ deɛ wɔyɛ no ɛno sɛ ɛyɛ na binom ɔka na waka amana kɔ esi bia nkwanta fo daabi ɛnte saa abusua no mpanyinfoɔ yɛ ɛka ntam wɔn mo nyinaa agye to mu sɛ wɔn bi yɛkora ɔhene kɛse asɛm a ɔka ne kwan so no yɛayɛ ne yie eti de di mama brɛw baako pɛ yɛ a waka ɔka ho ɛ ɔkyerɛ sɛ ɔnte aseɛ yɛn ti ɛsɛbi wɔyɛ deɛ wɔyɛ hɔ na nyinaa yɛm sɛ kɔtɔkɔ ne ti ase deɛ ɛsɛbi kotu nkantan bɔ hɔ ehuru sɛ deɛ yɛ a yɛwura na kaa yɛ ɛsɛm ka ehuru sɛ deɛ yɛ asɛ sikadwa te ase nti ehuru sɛ deɛ yɛ a na adwo ɛdu sɛ fɔm ɛde bia yɛ asomdwe na ɔman no atumi atum pɔn na aboa ma bia ayɛ nkankorɔ ɛne asomdwe nti ɛno nso ɛyɛ kakra yɛ bɛtumi ade ɛho nsɛm atum anim sɛdeɛ sɛ fata na ɛno akyi na ɔhene yɛ sɛ afei ti naano yɛ Asantema nhyia mu no mpanyinfoɔ bae abusua mu mpanyin bae yɛayɛ wura no afei abusua mu mpanyin ade hyɛ mu mpanyinfoɔ yɛ ɔmo na ɛwɔ kwanya ɛwɔ tumi sɛ ɔmo tu hene si hene nyinaa abusa sɛ deɛ yɛ nkwanta sɛsi adeɛ na ɛkɔ so wɔ asɛm a na abusua panyin ka no ɛyɛ foforɔ afei deɛ asɛm a na ɔhema anaasɛ mmaa mpanyinfoɔ yɛ hɔ no ɔmo nso ka ne nsi so nti ɔhene yɛ sɛ dabi wɔn a ɛna Asantema ne ne deɛ nti okay adankanya man hema nso aba abɛtu na adankanya man hema ɔno nso aba abɛtu nti yɛnhwɛ na adankanya man hema kakra ɔno nso aba abɛtu yɛ awa bɛtena ase bɛde kia ka sɛ ɛnɛ sɛ na no biso bɔkɔ wɔ ase obi trading ɛnkyɛ kwan na unia na akɔbɔ hene ba yɛ twa no wada of ha nti sɛ deɛ mekyerɛkyerɛ na abusua ɛyɛ na adankanya man hema nso abɛtu hwɛ sɛ deɛ nɛ na no betufoɔ ba na nyɛ betufoɔ abrempɔnfoɔ ɛyɛ aman hene afei ɔman hema wa akɔ abɛka ho deɛ na sɛ ne ɛnɛ na ma betufoɔ ɔmo dwumadie bi tiwa ebia ɔsɛ bra na ma betufoɔ bɛn yɛhwɛ bibi nso wɔ ha adankanya man hene ɛnyɛ ɔno nko a afei aman hene ahodoɔ yɛ aka na ɔka ho bi dɔme abura aman hene ɛne abɔntɛm barɔ ɛne ahemfo ahodoɔ aka ɔka ho a ɔne na abarɔ hene ɛreba zebia na abarɔ di bim ɛna ɔbɛka akyi a na bɛsisi abrɛ ne nkra bɛrɛ bɛkyerɛ ɛsiane sɛ normally ɔbɛde bɛka sɛ ɔno normal day no constitutional council yɛ ɔman hene bi a ɛnka ho let's not forget ɔman hene a ɔka ho in the person of bafoɔ dɔme abura aman hene Oba Asantema ntam ha we a abusua on say there be a National House of Chiefs asem say the National House of Chiefs no mantam bia o say Mr. Enye ha na omo ne ye prince kakra ne ade zebra bia na omo ha de kakra ntina e asem pa chose ade ye ho odaroma nti abusua ensem a mi chechi ensem a mi gusu a mi chechi Oba Asantema ntam na no mu a efiri mantam no na wo mo eka the National House of Chiefs no be sremika e sam kra ye ka wasem
omina omo ka ho bi and as say man America was me oh sir bisa ayo okay kaka and still na bisa ayo okay whatever okay enti nana ya ka na wasem which is nana ba for do me abrama hene okay nana mo a free Asante Mantam ha na omo the National House of Chiefs yes ana eka ho bi amamre ene amane kwanso na ka anu bi a on for Asante Mantam ha na omo the National House of Chiefs na omo ya ka omo asemi Asante Mantam say na ampoyin kwakura no da se lo to subo na dwabe ma hene ena kosi na ampoyin na nine e wo the Ashanti Regional House of Chiefs ina nim say da se lo to subo eka ho nyo no kwa afi Asante Mantam nu no sumenya ma hene and so ekana no mu efra Asante Mantam na omo ewo the National House of Chiefs so menya man Asante Man be ko ni na PSA also can National House of Chiefs afei eye very much ko woman so ekana no mu a omo ewo the National House of Chiefs no ehon afei na bom pata man na ifa pente so kana no mu a ewo National House of Chiefs na afei dey come bi eye ya na ya kana sem which is yeni ya na number 4 also Domi Abranti na no mu a omo fra Asante Memu na omo ka the National House of Chiefs no say yechiremu a na say na dwabe man hene afei na sumenya okay matibisa na dwabe man hene afei let's also try na dwabe man hene ka National House of Chiefs no fra Asante Mantam afei enye ono nko a na sumenya man hene Asante Man benku ne dia na PC ono so ka ho bi our National House of Chiefs no sa anso na eno efiri ono mo a be makwa wu man hene ono so ka National House of Chiefs no ana bom pata man hene na ifa pent ono so ka National House of Chiefs no na de twa to kra Domi Abraham here for also the diakon. Na no mu ni e fra Asante Mantam a omsi Asante Mantam online our National House of Chiefs. Mo ko afwa. Doctor so ka ho bi afei Sankore ka ho bi ebrem ka ho bi na no ma do ya aka ka kukom no ona e ka ho bi our the National House of Chiefs. Oko Bruno Easter min chemusa. Bruno East Mantam so a o se Bruno East Mantam no mu a o free home na wo mo ka the National House of Chiefs no ye tiene say amai no bi e te say enkranza e ka National House of Chiefs afei ofuman me ka the Ashanti contingent is anomo a omo e ka ho bia omo ka Asante ma ho no enkranza ka ho bi afei ofuman enso ka ho bia so ofuman is a member of the National House of Chiefs enti anomo a directly omo allegiance the occupant of God so omo ka National House of Chiefs from the Asante Man Council no I mean, 12 and counting. Is an Asante Mantam one. And I don't know the Rebecca said it is automatic. I have Mantams, I don't know. And I feel, I say, in the Bruno House of Chiefs, you know, say about to, of course, now in Junction, we quite that's when they are there. But anyway, you know, the enough number comes a port in Rebecca and the BBNC. And I don't know more free the Bruno House of Chiefs, or more the National House of Chiefs. So, because I don't come back to Abana, then in Junction, home, and my easy for yesterday, in Junction, wanting common train. When junction no emerald form and as a court and Cassandra as an amateur so that's our banana jafla sample mine the junction to there be was actually review National House of Chiefs any they were told among young farming cat and freeze Abraham and Carter CD for observing free the Regional House of Chiefs was running Emerald National na young farmer now quite be all not paying some breno the other cars Abraham and that's some jafla sample mine the court to say and now say or no what's we now amanya money bia what's with this no with this so then the aka say can fan character National House of Chiefs na yam fa my intina aka court on factor want to so injunction to say be ya as the elections of the Regional House of Chiefs no entimi maso sabre ya na jafa the injunction ekoto so na dey na no went ahead to do the election no went ahead to do the election so no went ahead to do the election yeah and Bernard Dutton can you say to and I'm saying the contingent from the region yeah omaka the National House of Chiefs na akoye bibio kaka enti sabe am no ka say there in the Regional House of Chiefs of the region no mu a omaka the National House of Chiefs no according say there is no Asante Man contingent so until no say kaka yeah the esum ni na so sabe on ka say Alex Nancy na Mr. Boku Bachi say I'm watching with Reverend Edu Sapon, my sister Diana Edu Sapon. Okay, and my lovely wife too. Wow, Mr. Mati Wadaroma, Mati, Mr. Medasepa, say Mr. Maba, na Moshe, Yamishramu, on Shah Mati, no be I don't know, say Mati Bre, na Moshe, Sabre, say the Amambre, and your money is
Okay, Mr. Mate, wadaruma. Mabuza Monfanti na was a pebble so kakano. And the Reverend Adusapon retire. Okay, Yamis of war, Yamiasum drink count. Mr. Enyaba Yama med diner Adusapon. And Mr. A wife, Mrs. Mama Tilly. Yamuna. Mr. Yamoshi free London and I say, Madame Okaka, Mr. Wami, who wadaruma, over to the papa. I have a Moshi free sabre. Na ye hu na intimi nkomo ya be bia mo hwe Finlandia na ko be so bia na madam mo ko Germany mo ha Mr. Mayo hu na ye ntia abusuafo na bia enye asomdwe se de se na efata sa bia onye kase aba besna se amamde ene amane kwan so entie nchekra shemono be hyase na ensemo wo fie nyina o ha to ne boase na what's not so okay Mr. So share all the way from London. Okay Mr. Madas yeah London for na London for na say magic bread na mo share by Grace TV Sabre my busi anti sanet here and the key point is say inspire bekoso no asamai inspire bekoso na inspire na asamai minchi mu say enya bosom twa asamai debi on say bosom twa asamai dey your mind na dwa your mind what that na nche kra bosom twa asamai mind dey your mind ma ebe che ira asamai e kan wasemi asamai a was setre fm asamai was setre fm because setre fm na asamai e ben akona asante setre fm na the man dance why adakofo say the empirifo camera tv the man dance no say ewo agona na asama ya kan wasemi o ya dakofo ya usare che na suta man so asha na suta man ni bia wasan so ba abiswai e dia che sudan so meka ira ko bia asante ko anya no kwa na nakoto bija o ya kosa eche no adakoji ache sanetie afi nkoni bibiri wo ha sanetie ntia buzu na ade ba ko anya hwekwa ye faja to yeti no so meka me kwanso ma fa bi na ye faja to yeti no se ye wo ahemfuni bi wo ha abrempomfanse divisional chiefs bi wo ha obuswa de che omo man hi wi omo sai bi swai che ra something ni amani that is it e bi ne tetre 2000 abibia kuma smart sansa tetre ba ene woni aka wona be kan bi na ya enso so ayasu ji na boa ma bia ai ka be hwente busu no ene kaka ya sabre e ji na ho chu ene emu amani bo esom amasai sadia isi etie eti ya sometimes obeti obisi o the entia ebisi o ohene etina so kumase memu na no mo kumase atwa ne ho hia de na say sanete de ohene kumase memu ra da bi entisa ti da bi a meka be ye example aya me ye ne say okọ aye Vatican archbishop ono a na ye pope edima room ya safuni na no nkyere say archbishop ho no ya o san pope no libre pope no ya teso de ababe archbishop maybe so ho nti na no sem kaka sabre o na tase ya abontem baro dibe mo sem na ekoyere ni mama ni amane ekwan so na bibia ayasomje no bibia afedi aka bia beto so ansana ebredu na inswaye ya aka no so etimi atwa so nti de kaka so mama na bibia ayasomje live on YouTube. Okay. Mr. Mate London, no. Okay. Mr. Sir, Mate Mr. That is it. Yeah, Mr. Mate. What I remember. Okay, sir, Mr. Obi Tree, Papa. That is it. Okay. Mr. I think say I had the Yami Aduma be better in the camera.
sɛ do ya network ne slow kakanti eto mo bibia nya ma so Abusia by Grace TV ni ene yewura crop ya sante kotoko hina atena se yewura otunfo se to baby o se nya me kese o se ebo ni die asuo no o se ebo ni dia na ho popo ene nsentwofo ye nyina ya bon continue aba be pie mu ewo fikasie mu a yete sa sebe amamra ni amane adwumadie no yede esomo by Grace TV and Monshare TV so na essential for your bon content ba be pie mu wa hanom a sevi amamani amani kwanso yiwura kotoko hene transia na de se kumase ensem de na koma so entino na amamre ene amani mu no wo se woni kumase traditional council etinase na sevi nkunyasem efie nsem nyina yiwura etinam na osiesie ma santama ma Ghana enso puntuo Ghana de na koma so entino opese asumdue ene yapomuden de na koma so se de bia yiwura kotoko hene waka no said that I come as soon into what's I say Sabi Asantaman so yeso ye 2-1 among come say so ye 2-1 among it's na this year and then nana no nyina bon continent ba be pie mu kuma say mensia fikesi mu na say enye asem ketwa na ebebre ya dwumadie no enne ye de feed ni nyina ebremo na enche kra ye bobbo ye na ebe pena senka ye be ya na ebowre inside na de beba bia na ye de beba be som ya hwefo ne yetiefo ewo by Grace TV ne Monshare TV so na sese empempre ye wonu a Dumasa TV eso so ewo ha a won so abo anan ababe pie mu sese nsantwofo ye nyina ya bokrado Dum TV kofa by won so ababe pie mu ewo ha won so ababe pie mu ewo ha na sese ye hwe one babaji ensuaye ya adehye so one babaji ensuaye no one so enyina aye krado se won baba ensuaye wo yiwura kotoko hene sebe se ne nananom omma kwan na ne nana ensi bibi enkyere no na se yiwura kotoko hene ma kwan ma ne nananom baba si bibi kyere no a afi na nana odi tumi no ansa na yiwura kotoko hene mpone de tumi ni bi emfama wo no na de se Sabi amamani amani kwan so sabi na say we ade ase e kasa ade ase a say wobusuadua na udi kan ebe say ye no ana udi kan be kire ye no say abusuadua no say abusuadua e kasa abusuadua na wona na wo maame mo abusuadua no enti na e kasa ade ase fo no wo mo ne ema enti na e kasa sabi say Emma ewo tumi ewo fie eche emema no ase no eye nsem bebre se ka se ye kirema ene ye nko na ne ebedi ebenya kwan na ya chechiremu na de wo se ye de babesom ya hwefo ni bia ye de aba besom mo okay Dum TV na obechense no de shepekon ya be na money yo Dum TV CEO is no atiasimu a oboduma dikadika pa nya sekutwa oboduma Dum TV no yes abusia edu ye nto aso se sabre the medical king na no that's the overview of the course na then swaye ebekoso aside that Mr. Alex Mamba until we were not that's a bro so boku watch let me sure na onya wakoma so ade ma mani so obi trading mani so nyame adom I was manya signal on my phone, sister. Auntie, I appreciate it so much. Obi Trade Papa, we are Uncle Kumasi, South Stress Junction. Now Uncle Gentar, Papa, any Papa, if free, Obi Trading Enterprise, Pukubuachi Perfume House, and Boutique Nabia, and Koi, and from Mamas. I was going to the young Coswani and Twas of Kakao with education, nothing, young from Pema, you could see the Iranum Ebeka, there are we are, there can be on Siaba, there the motor for bar, there the moon, nchemu na abesoma mansan na bibia aye asomje so dia ese na efata now ye to so aye cheche nsem ya abusia o ma ye hwe nsem se enche na America se enti bebre no argument ya o mo ye no o mo abonzo obi akotam chieftaincy act na obi akotam se o yiru akra ne tumi aye Kumasi mai mun kwa de ndia won kan sa se ne on se Kumasi traditional council hia e de obi teje o se we ene onye tumi ne Kumasi anko da bi ent me dey say bibia wonyi bibia kwa ni na no ade esi ye no eno nko ya de o se ma won se da bi ene onye kase ne tumi so esan se na no onye kase te na dwam na oman hene
For Kenya's number 2 mine. When is Debbie. Atino abusia sanity with a more fun chance that we be an idea and we don't be can be at show will be telling us say into an moving at the NT mother for and chair and the man who goes on a church in some more a shaman science the bear in able to me at some more see the another goes who are making and say busia Osha Kumasi traditional council maybe a no Kumasi man Naira extra Germany obi tie Chelsea o and ya ohene kase ohene tumi kwai Kumasi memu ha nko na make kase na no ade esi ye se ye ni bibia ni na ye hu hwe kura na no ade esi ye ewo eye kotokofie abra Kenya's number 2 man hene na no se da bi ohene se da bi okuya no ntimi ni bi akuya no ntimi ni bi de wa ye ni ade o ma me mo mabu ntwe wo ni nti fa kuya nto sa ade bi kura esi ze na no ano nko wo se ka bi che se enye yura ya kana se ni ne tumi ya ye kana anye tumi ketwa ohne ye kokroko ohne ye kakaka ohne tumi so papa ya tumi abro aye Kumasi manso ti me se na no me kan me sa be ya hu video ebusa e challenge say me pe o man bi organ ha otimi tu o man of a different traditional area ebinsi sada say o man bi etu o man foforo say bi asem kan we dey mesem kan o man me body nye say bi me na samani mo dey enfaton say bi enfa ne say asem kan o dey me fa asante akwa anya example entimi say bi na asem kan na agona man ese na tu na adwoso man there be adentia it say they are all paramount chiefs who are at par or they are the same level and afi obi on the territory ya obi ani ne ho so him won na the one dey boss something ni dem and I intimi say bi me fa ha be because say example e bia ye na gamanche any okra print na say sim kakra ne ade e fa chinto ne crowd wey account intimi ma say bia na gamanche be ka say be tu okra print and asabio mo sem kan intimi so ma say bia ye na okra print be ka say o tu gamanche be it say obi ada ne man eti Ghana ha me say no paramount chief they betumi asia ne say bia ina ye wo man mu ti na no ya be kai a okodrobo for instance o man hin say o tu o man hin ma so o tu o man hin the thing say traditional area ba akona na e wo bia they be o man hin na so o man hin ma atumi so aye ne ma won say ye no asenkuya no ene na no traditional area na to be come to o man hin na mom o ne be ntimi fi traditional area e ko tu o man hin fro say bia na asem kan e bia na say kwa mine is metu and then swatcher mine and another doma mine is metu and then swatcher mine there be entimi sisa I was young enti these are some of the things and you want to be why you too ye asase ne yeti ase ntemo a eboa ema to kwa nyina atutwa na yetimi kokwa ni nemom ekwa sabre bia ye nyintum ye beje enwa chini dia na ha adwen pa yeah enye asempeto anti obìnrin be ka say it is imperative on us to accept facts no say this the facts are sacred the jitum sa na be boy na amapipia aya sonji te no kwa de na si na no kwa aka bi che say something need to me no so papa yeah Ghana ha to me kwa no so be really I don't want to seem tribalistic but as someone America say Ghana to me kwa no you say yeah na no Ghana obi was out to me so obia ntumi entu ani bia na obetumi akotu eye oman oman bia na obetumi akotu oman of a different traditional area maybe ntumi sisa ti asesa the boy na bibia ayasunje afei se no kokoda nchen ya komo no bia yedie na echichemu e dia chairman say nyina ne se oman ni bia ni wa oswade chere se Ghana ha oman ni bia ni wa otase mo oman fu oswade chere on someone dance was something as compared to other and as sabi or something as compared to paramount chiefs of Ghana it na make chems abusuan o hwe me na otiemi a so we catch us something paramount chief and tiase the biara da na some of chima chema Panama the Panama say there be as mo kan ni na so bi na me bobo so say o man ni bia ni Ghana ha obetuma ko tu a man of a different traditional area there be intimi sisa this is something nko a any krasa tu e krasa ahunten say otimi tu man enti a chere say something onye man na obro man so
esan sɛ man no ɛne man ne yɔnko man na ɔmo nyinaa yɛ pɛ de atpa nti wɔn saa tumi ne ahoɔden sɛ mikotu me yɔnko a me nyinaa yɛ pɛ sɛ mo nyinaa mo tumi yɛ pɛ na deɛ ɔbɛyɛ na wɔtumi atu dabi ntumi sisa ɛno yɛ baako ɛna afei meka sɛ Ghana ha ɔman no biara ni hɔ a Ghana ha ɔman no biara ni hɔ ɔtena ase ɛma ɔman no foforɔ of a different traditional area esu akyerɛ yɛwura asante na nso ɔboro man ne so nti asantema baabi asantema firi kɔpem bi ansa na wobɛdi akonnwa sɛ man na gye sɛ wobɛsu akyerɛ yɛwura nti yɛbɛka yɛ menka ntuatua ni asobo a baabi atwam na nkwanza sensensɛm ma na ɔno so kakra ne adeɛ ahemfie kura ne atom sɛbio na ɔman no ntimi nkɔ so bra nneɛma mu dwo yɛ de wobɛsu akyerɛ yɛwura bi no afei na wɔnya akwanya a ɔdi hene na biribiaa ɛsi yie ɛsampadeɛ yɛ agu so kɔ so yi ɛyɛ dɛ yɛ a ayɛ sɛ nsuo hyɛ ɛbɛdwo ahyɛ aseɛ kɔ adwo sɛ bisɛm no bi wɔ bi a ɛnya nkonko bi ntimi mfa ntom fam but ɛno koraa no deɛ a yɛkɛn kotɔkɔ hena dadɔma Josephine akɔ aba Josephine akɔ aba apade hyɛ yee na ho yɛ deɛ ɛsɛ dɛ sɛkyerɛfoɔ asaman so wɔ sɛkyerɛ ti ne asaman yɛ wɔ sɛkyerɛ ɔhene ba bɛso ade Josephine sɛ ɛnɛ wodie mu ne aba yi o ɛnɛ wodie mu ɛna yɛaba yɛ de no nso mu nkyerɛ mu ɛne mu amanyɛbɔ ɛsom sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛtiɛ yɛsi nti ɛno nso yɛ kakra yɛde mu nkyerɛ mu ɛne mu amanyɛbɔ ɛsom no nti no it doesn't work that way ɛnte saa because ɛntumi sisɛ bi a sɛbio na akua pɛ man no ɛbɛden no a ɛyɛ amede yɛmfa to sɛ ɛbɛte asɛ nyɛ ne bɔ ne so ɛsɛ ɔnkɔ so ankyerɛ ebi a na akɔ wo man anasɛ na ɔkyɛn na akɔ mu man daabi ɛsiane sɛ ɔmo nyinaa da ɔmo man enti obi nso ankyerɛ ɔman no biara ni hɔ a ɔso ankyerɛ ne yɔnko man ɛno sɛ something na ɛboro man no nso nti nti wohwɛ the chieftaincy act na yɛ na amanfoɔ de argument na ɔnim chieftaincy act na yɛ borɔfo kasa but ebinom hyɛ that twist no ɛsɛ ɛka sɛ ɛde favour ɔmo agenda chieftaincy act wohwɛ wɔn sɛ categories of nananom ahodoɔ no ɔsɛ the Asantehene and paramount chiefs na abusua deɛ ehwɛ bibi wɔ ase o sɛ obi si Kofi ne ama ana Kofi ama ɛna ɔkyerɛ sɛ Kofi ne ama yɛ pɛ deebi ɔmo nyɛ pɛ deebi ɛnada sɛ ɔmo nyɛ yɛ pɛ deɛ nka bɛka sɛ ama na ɛkɔ Kofi ne ama na sɛ Kofi ne ama ɔmo nyɛ pɛ so yɛ da ɔmo ntɛm sɛ wohwɛ chieftaincy act kora amanfoɔ de yɛ mfato no a categories of nananom traditional rulers na ɔsɛ yɛdi kan yɛwura Asante no ɔmo abɔ mu ase and paramount chiefs wato nim ebi kura ɛkasa a mɛka sɛ bi na yɛ na baako ɛka ɔsɛ ɔdane no but chieftaincy act yɛ clear something di na di kan but all kind of person sitting agenda ti wɔsɛ chieftaincy act wɔsɛ paramount chief and Asante baabi ɛnto saa ɛnyɛ paramount chief and Asante Asantehene and paramount chiefs Asante di kan ba asa na aman hena ba ɛna mɛka sɛ abusua wɔn nyinaa yɛ mɛka ma yɛ nyina so sɛ obi firi na ko bi ka kyerɛ Asante yɛ man hena ɛnsɛm a wɔbɛtumi ɛnyɛ abufuo yɛn tɔkwa bɛnkyɛn a wɔbɛtumi akyerɛ nipa no ebu ɔkwan sɛ wɔn nipa no ate aseɛ no ɛna mbɔbɔ so na bi kan ka sɛ Asante tumi tu man hena ɔman ni bi na wɔbɛtumi akotu a man of a different traditional area ɛne yɛ baako afei ɔman ni bi na wɔ a different traditional area man ni bi so yɛ akyerɛ no is Asante nko a ɛna mɛsa ka sɛ even with the chieftaincy act that be the argument no ɔhwɛ chieftaincy act no sɛ they are Asante and paramount chiefs but they be no more can ɛna mɛkyerɛm sɛ madaroma they are Asante and paramount chiefs a yɛka ho asɛm sɛ okobi ka sɛ wɔsɛ Kofi na ama ɛkyɛ sɛ Kofi ni ama yɛ pa na deebi Kofi ni ama nyɛ pɛ Kofi ni ama yɛ pɛ yɛ akɔbɛka sɛ Kofi ana ɔbɛka sɛ ama baako pɛ ɔmo yɛ pɛ deɛ a ɔka na baako a wɔwie na ɔkɔ n'anim na ɛnam sɛ ɔmo nyɛ pɛnti ɔka na ɔkyerɛm sɛ Kofi ni ama enti the chieftaincy act says categories of nananom say they are Asante and paramount chiefs what that means ni sɛ paramount chiefs ni Asante yɛwura mabɔ mu ase ɔmo nyɛ pɛ de biara da so ɔmo ɛnyɛ pɛ de biara da yɛ ɛnti saa nti ɛno nso yɛ baako ebi so kɔ ɛka ɔmo hyɛ da na mɛka na mɛ sɛ not too long ago yɛn na mɛ pɛ saa ɛyi sɛ ɔyɛ na bɔ bɔdi na not too long ago ɔhene bi kasa ɔsɛ o chieftaincy act ne sɛ paramount chiefs na Asante ne ɔhyɛ da kɔ adane ɛde paramount chiefs bɛdi kan ɛna ɔde Asante ne ni ba but ɛno ɛnti saa just to suit na agenda ti no aka ne saa dabi nti anyway sɛ onim sɛ saa ntwɛɛ na ɛwɔ mu no ɛnyɛ bibi adɛn na ɛne wanka ne sɛ de teɛ saa you understand the worth the value of Asante edi kan sa na paramount chiefs na ba ɛdi sa na teɛ ne nyinaa yɛ nsɛm ahodoɔ ɛkwaa wɔn bɛka sɛ ɛkɔrɔ aba stampe the claim the argument sɛ Asantehene's power I mean it's far bigger than that of a paramount chief of any traditional area at all in our country so teɛ no nso yɛ nsɛm bi a yɛte aseɛ sɛ ɛbɛboa yɛn na bia ayɛ asomdwe nti sa na teɛ yes and even with that no
or can church you say categories of an animal something paramount chiefs now. I can paramount chiefs such as no banam edding a one crater. So no banam din a one crater said the city. And he said, Sana, or be a big argument say something any paramount is in a pet nobody what you just asking one. And yes, I tell you, I can't only ask something, but also make us a paramount chief such as something, and I said, but now so I blue paramount. I was going to make a match myself, Modaroma. And I said something to me, a blue paramount chief or something. Chieftains acting. Omoka, the chairman said, there's something and paramount chiefs. So, Tina, I be about one. Na ekogie akwa na ekotrace mu ekopinse mu se utoko ni biblia no eso papa ya ya jitum ye beboa ye du ba bia no kre se ya na mpanyfo kan no kwen se ntiase wo mu se o hwe se de oni esiye kokoko stie oni ye kese stie na ade a o ji atomu a aya na mu ya no o ji atomu a aya na mu ya but then no kran so de sa na ya leti but it was Bama said, oh, how I was Symbia. Oh, how I was Symbia. Oh, how our argument be and said that in us would be we to zero boy. Not Pipia, I asked something. Yes, in the Abusian also a crack. Yeah, it's now. Yes, she must be a better for that could be iron fantasy live for share live for YouTube or by Grace TV. So, and then also it's now council share more. And the what makes you go to fear, getting so much any mama so now with the messages are abandoned. I'm share Manuel. Now, me fra a month for I didn't train be emra. Also, the abra, the biawa who shave be a fabra. I am to a boss again, come out. Na pipia enye asumje so na wise my kind with enough in Silabaswa yeah my kind Silabaswa say okay thank you Nana, you are welcome mama after the Savo Kantanka I say I said, okay, yeah, no share, come on. I think it's watching so by our share, yeah, my come on, ye. I think one beam. So, Poku watch me and boss say better now, bro. Matty, I'll be trading enterprise, yes. I think, yeah, Mister, I'll let you come and that's I'm sure. I think James Afokwa, say watching you live and clear from land and cause my traditions, customs, and culture are of great importance to me. More PR, keep up the good job, okay. Matia James Afokwa, that's a pa say what barber share and do against Abba, baby. I will share also share the land of which members and so for my money in your I think I just feel so share or saying or sharing silence. I just feel I say more so in the Anna right here up sorry whatever my shop is already a baby posting na BPI come on Zana a Quenya, my Sakayana. Emma Inca and Van Chairman. I will just forgive you near and we now cameraman so want to say I am Yadum. Just for Yamiadum cameraman where pa Yamiadum cameraman and so then yeah any awesome couture. And yes that is it. Yet so emotional and a mama as some said I say live on YouTube by Grace TV as well as some the main number one local it was settled about who will cover it. This happens every time. You don't pay. That's a good answer. So the one of us will. So then the girl kind of go ahead to be an older. So go ahead, no, walk back. Just when you cameraman where pa and now campus kakantina it's been fun and so but yamiatom cameraman where papa yamiatom no where baby akoso ozianti is ya baron since no and ahene ekoso yeah okan no be ayasum baron since no na sabe amaka de ira at Nasu and the Amania Council. Now, what can So, the woman said, "If you are something up with you,
Chama me pese me ye.
Ose. Na fast na say no. And I mean, I no, me da no pay na me da say. Me the thing will be pictures with 200. You know you. I see you many. I know you have graduation. You know, cry no you need child. I was that time for so I'm curious. It's digital so edit pictures reader. Give me the sending no mo if you want so. Me the sending no video me be good guy so about. Me should say you ya na catch say card na ila. In the pictures. The car video was say you shoot two cameras. The other video was the car no will be here that. The cool 200 and the cool. Miami come on. The person was testing me. Thank you fire man. I'm saying fair. Me too. But we na the better. Video is a man to me and chain. Offer card in jet. We come down room. Offer was a laptop. We go be a memory card. Slot baby show. I have a card maybe. I have to. Why is it? I have a card maybe. I don't know. Say come ready. Do try. I have chance to record the camera and go. The FMB card na HP. Card I HP was what I'm saying. That ocean card we have. Anyway, then. Me. Mr. Jackie. Yeah,
Because maybe you want second pair I say have to be Mimi we I mean we say have to buy mesa question no you know maybe a laptop so making it up and loading information you can use you will see that I'm running from my mommy. Days, yes, you because my boy is not more with it.
Abusuanti, and then so I have a question. Sabi Ubeju, aha, Hana Busianfo, and at the 4 year free Asante Asamai, about Bechu, young Betai, when they are all Bechi, another recipe, and the Ache ran to the Epian Kaka, and fat and share Amansa, which ha, Sabi, you have a Panama of 1 penny we're gonna if Asante Asamai, and our bar, or Betai, one day our Bechi in the day, Sabi, ebe kabehwɛ nti wɔyɛ nipa mpempempempempem afei asɔfoɔ mpanyinfoɔ ne nkramofoɔ mpanyinfoɔ afei kuro no mu mpanyinfoɔ adehyeɛ nkyɛn na wɔn nyinaa bɛkasa na wɔaka bi kakra de akyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛte ase yie na biribiara yɛ aso yɛdi asante asaman wɔn adehyeɛ asante asaman adehyeɛ yɛ ahohwɛ na ɛmo nananom ɛne adehyeɛ abusua no nyinaa ɛna wɔabɛgye kɔtɔkɔfie no dɛ a wɔba bɛsi bibi ɛde akyerɛ yɛwura sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛsi ɛte nti ɛno a ɛna ɛtwa gu saa berɛ Osua yɛmɛha nsɛ ebi kɔ so yɛmɛhɔ na yɛtwa nhyira amansan yɛmɛha Osua dɛ yɛmɛhɔ Now what to say? Mr. Amman, you are a movie. Yeah, Dunkirk. Kenya Dunkirk. check one maybe some maybe yeah
What's a big point of view on that? What point of view on that? Team, man, one here no. Team. This Senate. Let's win in the buy and win on the Sunday. One young come home, lose you. It's not the way you got Hey, it's easy for me. Hey.
Right, I'm just for yes, some will be a crab, be a music trade and point uncle pantom. Be a way, yes, some but one chain, you know, those one near Raha, near Faha, and the idea, sitting in you know, and there as some mine, yeah, I was such a film, I was Santa Memo, or any oba, ever CBB at the actually rather. So the employee for coming at TBN or Modica catch him say, as some my career, I can't answer me, I was such a film. I was Santa Memo, a bear, I'm gonna. Na the thing say uswai chene sta man we a wasan so abiswai e dey achi we akro bia sante kotokon do bi na sabu ya bedu hey ye ne ananom ya ewo asante asama ye ne oba kudu kotokofie ye dem twen kobo na ye nsua de won ka bi kakran che emfafa wa mamre wa mane ho ne nsua yi kura ya nyadom e bia abedu e dey ho na ya enye asunje ye men na no yeah, man, I'm not free. There is a name for the person. So, the name of Guapem, not the academy. So, yeah, assume so this. Okay. I'm in phone crap. What's on okay. I'm in phone crap. Bro, I'm in phone crap. I'm in phone crap. Kabili crap. Abusuanti sɛ deɛ bɛdi kan ka kyerɛ no sɛ berɛ ɛnɛ asaman ne yɛ a wɔba nanom yɛ a ɛka ne ho ade hyɛ abusua yɛbɔ nkyidɔm ne adɔnten ɛna bɛduru kɔtɔkɔfie ha ɛna nanom ɛwɔ bɛserɛ na mama nanom akɔ aba na yɛretwe nkɔmmɔ kakra ɔne wada roma yɛnkwadaa Ame, wombɔkɔ deɛ Yamiada Roma, Nina Namada Roma, who are pa. yɛde ɔbɔ ade ase na wodeɛ mɛserɛ na wada wo de akyerɛ ahwɛfoɔ wada roma Your friend Openi Opoku Jesau, Osumenu. Asante Asamai, Trafo in enemy. na twafoɔ yɛka sɛ asante asaman kora yɛdi kan ɛwɔ hemfa wada roma Asante Asamai, Ewo Mampon Road. So drew Agra, right side, Junction Bidao, Ube Pico be a friend Acrofoso. I agree Acrofoso now, Casamai. Timifa Sabi P. Fijasi. One Asante Asamai. yɛne nteɛ sɛ ɔhu sɛ asante asaman ɛbɛn abona deɛ nanso kan sutaman no nokora bi wɔ And Sanity, Sutaman here, Palmon Chief. I mind no. Inti Wanona Asamai, so I channel Shanasi. Inti
yɛwura ne sutaman hene nti wan kana Asante Asaman kwa bitan ka sutaman ni nyina esi wa Dem se bebre na taa yɛmfo so ɛna ɛmanya wo deɛ na wakyɛ wi akyɛ bebre na taa yɛmfo so ka sɛ Agona Asaman na sɛ yɛn ka na Agona Asaman yɛka ne Suta Asaman yɛ deɛ nti ɛte saa ne sɛ district no yɛhyɛ Agona district ase sɛ kyerɛ South district ase ne yɛhyɛ nti san sɛ yɛhyɛ wɔ ne nti no na hɔ so bɛn Agona na wode yɛ kyerɛ obi ade a na so kyerɛ obi kwan a ɛbɛma nipa no hunu ne ntɛm sɛ ma yɛka ne saa no na yɛnhyɛ Agona ase na ne abakɔsɛ mu kakra bɛ na bɛtumi aka de akyerɛ fa ayɛ kuro Asante Asaman ɛho wada Asante Asaman kuro yɛ titi kuro sɛdeɛ abakɔsɛm kyerɛ no yɛ akorɔfo so wɔ adwo so ayɛ sɛ ɔmfrɛ wɔ adwo so Asaman wɔn Asaman akorɔfo so yɛfiri hɔ no yɛne suta nyinaa kɔtena Amoman nti yɛdi ka fa Asaman hɔ na bosom a ɔdi anim a yɛde ne kɔ yɛfrɛ no Tando saa tam kɔmfoɔ kɔm no yɛfrɛ no kɔmfoɔ poti nti ɔduru hɔ no hu sɛ Asaman hɔ yɛ a yɛtena hɔ a ɛbɛboa nso ɛkɔbaa sɛ yɛne suta hene na ɛkɔ nti sɛ yɛtoa so kɔ yɛnim nti ɛkɔ yɛn ɛkɔtena Amoman no mu sɛ ɛhɔ no ɛmmoa ɛde yɛnsan ne yɛmmra ɛne yɛsan bɛtena baabi yɛfrɛ wɔ Asaman yɛkɔmfoɔ a yɛfrɛ no kɔmfoɔ poti a ɔkɔm Tano nso mae baabi tenaeɛ a yɛtena hɔ no ma bɛsi no a yɛde to hɔ no mi nti wohwɛ Asaman no ɔne kuro bi te sɛ Afigya ase ɛna ɛbɔ hyeɛ ɔne Mampo akorɔfo so ɛbɔ hyeɛ ɔne Agona na ɛbɔ hyeɛ ɔne Dwaben ɛna ɛbɔ hyeɛ ɛyɛ Fula bɛnde obɛtwa tete no wɔn a yɛne ɔmu di hyeɛ no Asaman nso ɛyɛ kuro kɛseɛ paa so yɛdi kɔ Asante Asaman Asante Asaman abusua yɛdi adeɛ wɔ yɛfrɛ wɔn Adakɔ ɛyɛ abusua no mmienu Adakɔ ne Ayɔkɔ wɔn atoa nti wohwɛ Asaman hene akyame poma so a adeɛ bi esi so ɛyɛ atoa kyɛ sɛ abusua no yɛ baako ne mmom di adeɛ no ɛyɛ Adakɔ yɛfrɛ wɔn Adakɔfoɔ na yɛhwɛ biribi ha yɛnim sɛ kakra sɛbi na ne akɔfo bebree na yɛnim ne sɛ woka ɔman hene wohyɛ ɔman hene bi ase na sɛ woka ɔman hene bi man ho a wosɔ akyerɛ ɔman hene no a wɔwie gye sɛ nanom ɛka Kumasi traditional council ho ɛna ɔde wɔn nso ankyerɛ man hene bi a wosɔ akyerɛ yɛwura Asante sɛ Tafo Ameko Mantoa ɛne nkura do aka adeɛ na ɛyɛ Asante Asaman deɛ woka bi sɛ mosɔ akyerɛ na sɔ ɔman hene mosa bɛsɔ akyerɛ yɛwura ɛsɛ ne ti na ti sa ɔda wɔn yo deɛ nti ti sɛ ɛbra yɛkyekyere Asaman no na Asaman hene so yɛ Asante hene wɔfa prɛko pɛ a wɔfrɛ Asante Asaman yi sɛ ɔfa nti tete no abakɔ so nkyerɛ sɛ yɛsua kyerɛ yɛsuta hene a yɛsuta hene di Asaman hene anim ɛde ne ba manhyia ɛbɛfa mpompo so ɛde sua kyerɛ otumfoɔ kyerɛ sɛ ne wɔfa a waba no ɛti na ɛmɛ hu sɛ Kumasi man na ehyia yɛn so na Suta man hene ɛwɔ ha yɛn hu sɛ na Suta man hene aba yɛn ti na man na Suta man hene fi sɛ ɔna yɛ man hene no nti ɛsɛ ɔna odi anim na Asante Asaman hene kɔsi bibi ɛkyerɛ otumfoɔ ɔhene yɛ a ɔbɛn yɛ ho ne mfoni ne adeɛ wobɛtumi aka no wasɛ kakra bi akyerɛ sɛ wonim deɛ a wonim so a ɛnte ase o yo sɛdeɛ ɛyɛ ana Asante amammerɛ siteɛ no obi a obɛdi hene no aberɛ bia na ɔntan ntena kurom yɛde ne sie sɛ bɛyɛ a kekawa ne dɛm biara nyɛ dɛ ɛma ne ho na ne ho bɛte na berɛ akonnwa bɛto no no watumi aba abɛdi akonnwa no ne sukuu mu sɛm deɛ menim mu pii deɛ mepɛ sɛ meka sɛ ɔyɛ de hyeɛ prɛko pɛ a ɔdi akonnwa no a ɛyɛ yie aberante a ɔgyina no so ɔyɛ kama yɛsusuam ne adwene hu sɛ wobɛtumi aboa kuro no ama kuro no atum pɔ fi sɛ ɔse a wɔyɔ Asante mɛmu anasɛ Kumasi man yɛhyia mu a fikɔ na moso yi bɔmɔda roma yɛbɔ konti fiku fiku ne mu nti yɛte aseɛ na akyerɛ sɛ saa berɛ kɔ a Asante man kyekyerɛ na ɔmo ka wɔ ma kyekyerɛ no aberɛ biara na ɔmo asensan na Asaman hene nso ɛsan saa paa saa pɛpɛ ɛsɛ ne ɛnyɛ ɛnɛ kuro tete kuro dabi nyɛ ne kuro koraa tete kuro paa saa nti Adakɔfoɔ yɛ a abusuafoɔ no bi ne wɔn amawada roma adakɔfoɔ no ɔpigya no kakra ɔyɛ dakoni a ɔyɛ ankɔbea hene a yɛne ne baeɛ a ɔno nso no kabusua no mu asɛm so obɛtumi ama moate mu yie
na deɛ bi ansɛ wapagya ne mu sisi yɛ na mo ba yɛn ho sɛ kuro no mu nipa dodoɔ no aba mmeranteɛ ma ba wa ɛyɛ nananom mpanyinfoɔ nyinaa wɔ ha ɛdeɛ na ahyɛ mu nkwan ti a asamanfoɔ ɔhene bɛso a mu na mata n'akyi deɛ nti ama ɛdɔm no nyinaa aba ne sɛ yɛn a wɔkɔ bɛma wo sɛkyerɛ no ɔdi adeɛ bɛboro mfie aduosia ansa na wɔfiri mu nti wohwɛ yɛn a ɛbaeɛ no a obi a wɔmfie below 60 years biara no ɔhu saa adeɛ wei bi da nti ɛhyɛ yɛn nkuran sɛ yɛn nyinaa yɛmmra ne yɛmmɛta akyiri ne yɛmmɛhwɛ na daakye biara no yɛn nso yɛnya bi aka kyerɛ nkyimia saa ne ti na mɛkoro dɔm no nyinaa so mbɛhwɛ deɛ atwa mu mmerɛ bi a yɛnhunu no yɛn nyinaa deɛ ani bɛyɛ dɛ yɛbɛhwɛ nti na mɛdɔm no aba saa sanity dɔm nyinaa firi asante asaman aba yɛ a wɔba bɛta akyiri na ɔhene so akyerɛ suta ma ahene akyɛ anaa wada wɔ ɔso akyerɛ no bɛyɛ sɛ afe mu ani no so akyerɛ suta ma ahene ɛsɛ suta ma ahene tena ase a wɔbɛkɔ bi nyɛ saa nsuta traditional council tena ase a asama ahene te nsuta ahene nifa so pɛɛ nsuta ahene nifa ahene ne asama ahene saa ne te ɛna ɔsan ba ha wɔn traditional council hyia a ɔbɛba bi nyɛ saa kɔmɛ traditional council hyia a nsuta ahene na ɛba asanteman mu na ehyia suta kɔmɛ traditional council hyia nsuta ahene na ɛba na asanteman council hyia asama ahene nso ɛba bi kumasi traditional council hyia deɛ a asama ahene ma bi dɛmɔ asanteman asanteman mu hyia sɛ asanteman na aman ahene na aka ho kyɛ asanteman hyia deɛ a asama ahene nso ɛba bi ɔne nsuta ma ahene na asama ahene na wow ɛne ɛwɔ deɛ dance so paa ne deɛ ɔbɛka kyerɛ mo ade hyɛ yɛ wɔ akyi ne bɛnkyɛ yɛ a wɔn hwɛ na yɛfa mmerɛ yɛ wadaro deɛ mɛka kyerɛ asaman ade hyia wɔn wɔ akyiri nyinaa a wɔn ate yɛn kan framframan mu sɛ ɛnɛ deɛ anigye sɛm kɛseɛ ɛna asi asante asaman fi sɛ yɛate dɛnɛ berɛ a bɛma wo sɛkyerɛ ɛkɔɔ ne kra akyi bɛɛ sɛ mfie du mu ani no nyame ne nananom adaroma afei ne ɛbɛnya ɔhene ɔno nso bɛhwɛ kuro no aboa ama kuro no atu mpɔ nti obiara mmoa a ɔwɔ no so no ɔno n'akyi mɛhwɛ asaman na ɔmfa mmoa ma asaman nso nyɛ ka bɛhwɛ da wase meda ase paa sɛ na twafoɔ hene yɛ ɔwɔ asante asaman ɛna ne nakasa yɛ a wato ne bo ase akyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛde akyerɛ ne sɛ asaman dance yie paa ɛwɔ asanteman mu ɛfa amammerɛ ne aman no bibia ɔda busua yɛntoa so no afei deɛ aka bi a yɛmfa ɛnso no what's in your life? Yeah. Okay. What's that born in like this, man? Look at that. We are two to form a young for. As I tell my bonny bar, Auntie, Aquaba. We are two to form a young for. Auntie, Aquaba. One point to cheap. I'm a young boy, and I had a watch tata. There's such a phone with you. Sunset, Asante Asamai, and I'm here about the CB. That's why yeah, over the CB. I get chair. So we have for the anti. Will you really am sick of any for you for the year? There was yes, that is it. So the young fan film her. Nanyame adomwa was mentioned we are the because we are samba our son. But there is an update coming from the palace. Yeah, update everybody and say yeah, but Ronson, once in there. I'm already eba. Now, and you're no quan nam over and be a can and you crowd or aka. And more mine here, only I have to form a can by. Now, the antis or any atna a barrow and some ready. As is your babutuka. So, they are any area or babo. So, the honor and a Morocco and include self and Snibra and after Koba Suta. I am there. And this is an idea. The kind or any ɔhene kakabi agyeman ɔno ɛna ɛyɛ ɔhene yɛ ɔwɔ suta ɛna ɔna ɛbɛtɔ obi asɛ sɛ bi n'aba ɔhene
na no ya aka na temple na ya aka e wo e baroko mu omo e na ko no diso etu na mo bi e se fata na no na wan hwe mu abeto ja se bi baro e na fa function bra e na du ampem san ko mi nsa ni na e yo hene yere e na ne dia nti se bi na baro hin bra ka ko no e shada enyi ni dia nti sa na tie dia san so beto ja na baro hin abobo ahifo aka na ho sa ahifo ni na ne yura etwa won na mo ahifo ba na baro hin abo na otwa onyina afi wakache na ba rohin se enam se ohenere ya wo ba ro ya ohenere kokobi agima ya wo ba ro no na koni ni dienti to bia na ade bia na ba rohin abaye okuru no ohwese obeka ya che na ohenere kokobi agima na afi na bisho pe so the bia omu na be count ya so ki beto ja se obi te se ba ro factory bra na afi aye aduapo ya awo okofun pattern ni na ayo ba hene ya wo ba ro hene ko bia jima wo no e na mama nya ma dia pa so sanko ni na ayo ni dia to the updates bia ai be ba so bia ya so so na ko so ahwe by Christians and so ya e wo so ni ko so baba